Abusuafoɔ, mo akɔ aba. Ɛberɛ aso sɛ yɛde nkɔmmɔ no brɛ mo. Anɔpa yi nuanom a wɔbɛka yɛn ho adwumadie brɛ mo. Jennifer Oforiwa Queen ɛwɔ ha, Deputy National Communication Director, NPP. Ɔne ɔbɔ ɔne ne nua bɛrima Kwaku Boahen. Ɔno nso yɛ Deputy National Communication Officer, NDC. Ɛna me nso so meyɛ Deputy TK. Mmakɔ aba. Ɔbɛyɛ gyina so. Jennifer, wote nnwom no? Akuntunu ɛ minim anwom. Na mmeranteɛ no pɛ nti. Ɛna deɛ mɛsi. Maka wɔn sɛ wɔn ntie na wɔn bɛbɔ. Yɛ deɛ maa mpanimfoɔ deɛ nnwom mi nte aseɛ koraa. Ɔfa no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ. Ɔsɛ ɛne ɛna. Sɛ sɛ nnwom aba wiase no. Ɛna ɔhyɛ ataare no nso half ne sei no ni hɔ. Kane nnwom yɛ bɔ na anadwo, bada ha deɛ yɛ bɔ na anɔpa. Yɛaka wɔn sɛ wɔn ɛno ano wɔn pɛ sɛ wɔn bɔ nti. Ɛyɛ asɛm. Yɛgyae wɔn. Na yɛ ano wɔn tɔ deɛ ana yɛbɔ ne TV so ana wɔde asa. Kwaku. Watike. Ɛte sɛn? Ɔmo ho yɛ paa. Nanso wɔyɛ deɛ. Nyame adom bɔkɔɔ. Nyame adom ho yɛ fa no pɛ. Meda ase. Sɛ mede atwa mu. Nim deɛ mode bɛba. Nti maanyere me ho kakra ahwɛ yi ana. Jennifer. Ɔfa. Saa video yi a ɛkɔ round yim sɛ wahu bi. Menim sɛ wahu a wonhu yɛ bɛbɔ akyerɛ wo. Police ni bi, policefoɔ mmienu. Na sɛdeɛ wɔn si gu aberanteɛ bi sɛ so akɔfa obi sika. Asɛm yi yɛaka, but ɛm sɛ still ɔmo yɛ nti menim mmienu, menim deɛ ɔmo afa ho. By way of education, anɔpɛ yɛka kyerɛ ɔmo sɛ yɛde asɛm to obi so a, ɛnkyerɛ sɛ ɔdi fɔ. Agye sɛ ɔno na mpo kura fɔ ɛfɔ ɛfɔ no nyɛ police station na yɛ determine the guilt or otherwise of obi. Na sɛ ɔmo asi abo no no deɛ, ɛnyɛ borɔ ketewa. Memmɔ nkyerɛ bɔ anaa? Ɔfa bɔ mi. Mfa nka. Ɛsɛ ɔmo de tie. Ah, wo hyɛ da hu. Ɛna nɔpɛ sɛ mo abɔ a. Ɛyɛ abɔ a. Na mehwɛ. Jennifer hwɛ bi. So wo nua bɛrima no na obi gua no saa na. Fa wo Very yɛ o. unfortunate. 28 year old boy. Sa. Quite Sɛ unfortunate. ɔtɔn phones. Ɔne ne master. Ɛna ne master de sɛ wɔawura ne kam akɔfa sika. Jesus. Ɛna ɛsɛ ɔse sika no ɛnyɛ deɛ ɔmo ka sɛ ɔfaeɛ no nyɛ na ɔfaeɛ. Ɔfa ɔsɛ ɛm sɛ ɔadmit sɛ ɔfaa bi deɛ, but nyɛ ne nyinaa na Ɔsɛ ɔfa ɔfaeɛ. 350. Na mi tie no papa meba no. Na mi tie no Kwame show so. Okay. Deɛ na bɛka afa ho? Ɔfa. Ɛnɛ yi mu, 21st century, ɛkɔ baabiara, It's so ɔman sad. biara so, because of technology ne nnɛ WhatsApp aba yi. Nti nye Ebɛkyi biribiara na baabiara. yɛyɛ. Me koraa ma da bi a meba ha meka. Nye biribiara bi na obi yi a yɛyɛ bi. Ɛgyina na bɛka. Ɔfa, deɛ di nkan, ma mema Ghanafoɔ nyinaa kye. Mema yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ. Meka sɛ atiefoɔ a, saa bere obi wɔ ne office, obi wɔ ne fie. Obi tie TV. Obi tie TV. Onye onya adagye ɛberɛ nti ne deɛ ɔyɛ saa mprempren nti no, ɔni ani a ɔde hwɛ TV. Kɔ so. Na mmom no, wɔbie volume sɛ wɔbɛte yɛn nka sɛ yɛte a yɛbɛkyerɛkyerɛ nsɛm, nti yɛbɛma wɔn akye na yɛama wɔn nso so akyerɛ ma me nua bɛma nso so akye. That's it. Na yɛada wo ase wɔ akwanya a wode ama yɛn. Nkyia ma mpanin nso so ɛne n'apamfoɔ nyinaa, wɔyɛ adwuma pa de aboa Ghana sɛ Ghana bɛsi yie. Na deɛ di nkan, ɔfa wei deɛ, memfa ntwam kakra memmɔ yɛn candidates a wɔkɔɔ elections Saturday no aba so. Obi a ɔwin ne yɛ sɛbi, obi a wanwin ne nyinaa yɛ efie baako asɛm. Sɛ wɔhwɛ peaceful elections a we had on Saturday a, I think so far is the best. I wouldn't say sɛ bi a ebi ansi nti mɛka sɛ dɛm, but sɛdeɛ ɛyɛ din na nka yɛbi a yɛdwen sɛ elections deɛ, yɛnim nyinaa nim sɛ all political parties, when it comes to things like this a, nneɛma bi tumi happen na wei kɔ bɔkɔɔ no, yɛbɛda yɛn nyinaa yɛ ase na yɛabɔ yɛn ho aba so. So I wish them well. Ɔmo a ɔmo awin no so, ɛma yɛn ka mom, ɛyɛ efie baako mu ne yɛn nyinaa yɛfiri, yɛnyi yaw ne nneɛma mfiri yɛn mu. Ɔfa, yɛhwɛ video yi a yɛhwɛ yi a, meyɛ ɔbaatan. It's so sad. Those times na tete koraa ho na yɛbɔ nipa dɛm sɛ yɛmmɔ nipa koraa saa. At no point koraa na yɛma kwan. Ɛm sɛ schools koraa yɛabra sɛ yɛmmɔ nkwalaa. Yɛwɔ kwan ɛfa so yɛpanishe nkwalaa, but sɛ bɛtwe kee na nnɛ no koraa, nipa ahoɔden wɔ fam kakra, ɛnyɛ bebree saa, nti bi akwaraa no koraa wɔ hɔ no, wonim deɛ ɛha no. Now let us assume sɛ boa na ɔmo bu no na ɔkɔduru bi a ɔmo de no to cells ɛna ɔdaeɛ no wansɔre, anka bɛyɛ dɛn? Though yɛ interdict ɔmo deɛ, but is it the best? That is why a me as ɔbaatan anaasɛ ɔbaa, menya opportunity anaa akɔnya sei na wɔ sɛ mekasa kyerɛ nipa a meka sɛ Ɛnnɛ internet a yɛka sɛ broni afidie aba yi, ɔfa nyɛ sɛ biribi obi yɛ obi ntumi nyɛ bi, but nyɛ biribiara na yɛyɛ. Nyɛ agorɔ nyinaa na yɛdi, nyɛ nkɔmmɔ nyinaa koraa na yɛdi no seesei. Ɛnyɛ biribiara na yɛyɛ bi. Me madamfo bi brada firi mu kakra na yɛkɔdii n'afirihyia da. Ɛna mmerɛ no yɛyɛ party na yɛyɛ saa ne adeɛ. Maame hu sɛ maame no a yɛkɔ no pa di amirika, ntwa ne video, ntwa ne video, ntwa ne video. Nti na mekora mebisa sɛ na ɔse daabi o. Adwuma yɛ no Ghana asa a yɛsɛ yɛn nyinaa nsa wɔ ayaba ayie ne yɛsa. Na mmom no Sɛ ebia ɛkɔduru baabi a nkyerɛmu no bɛyɛ different because of internet nti. Bi a wɔyɛ live video koraa wonhu. Ɛnɛ Facebook yɛyɛ live. Yɛte ha obi yɛ live video though sɛ bi a wɔhwɛ wɔ TV anaasɛ yɛyɛ press conference a yɛwɔ baabi a yɛyɛ live a nipa hwɛ no sɛdeɛ yɛhwɛ TV. Kane na nka akɔ radio koraa ɔfa nka radio deɛ wokasa gu mframa mu. Ɛnɛ yɛ radio TV. Ɛnɛ yɛ radio TV because of Facebook live nti. Ne nyinaa nso boa ma obi wɔ hɔ a n'adwenkyerɛ a ɔpɛ sɛ ɔde ba no ɔtumi de fa obi a wanya akɔnya for phone nyinaa. Eti more or less no internet no reboa yɛ at the same time no it is doing us eh, friend sɛ no good nso so ɛnyɛ yɛ mmoa yɛ kwan papa biara so bebree saa in terms of some of these things ɛna boa ɛboa yɛ ne sɛ woyɛ sɛ yɛ ba abɔnten akɔ wiase nyinaa ho ɛnyɛ Ghana nko ara akɔ wiase na sɛ koraa deɛ biribi si a Wobɔ hwɛ BBC a the next 10 minutes ne yɛ report o. No, it's just a click. Click na yɛ report. Ɔbɛ ɔbɛ peke na ɔpeke wɔ social media. Eti police foɔ no a na mo yɛ saa deɛ sɛbi mo ni nsono. Me ba na me tie ne papa wɔ mo radio boy ne papa wɔ mo radio station sɛ ɔne in fact na me nim adekoro nti ɔmo bo no. Mahu video no a mɛnya adagye anhwɛ nse na me nim what the issue was all about. Until sɛ anɔpa me tie ne papa a ne papa ekyirɛ mu sɛ ɔne ne master na ɛyɛ adwuma saa na yɛka ne boss na ɔmo tɔn mobile phones a ɛm sɛ wɔwɔ stands outlet a ɔde ama nkurɔfoɔ ɔmo yɛ adwuma na ɔne ne kɔɔ baabi na ɔsɛ ɔnkɔfa adeɛ wɔ kaa mu mmerɛ nam sɛ ɔkɔ ohun sɛ wallet no da hɔ no ɛna aberanteɛ deɛ wa onim na ebi a ɔde ne nsa bɔ mu a oyii 350 Ghana cedis pap master no nso kyerɛ sɛ sika no yɛ 1,600 and something so thousand. I stand to be corrected on the figure anaasɛ the amount. Nti no ɔde ne ma police sɛ ɔmo ne teni no na ɔmo mpa ne hyɛ no kakra. Ɔfa the question now is who took the video? Now, ɛwɔ police station hɔ. Exactly. Na onua Kwame bisa sɛ hwan na etwa video no, hwan na ɛde kɔɔ abɔnten so so? Me ma misa saa question no. So ho. Ma misa because I na me adwene me sɛ the person has done us so much good. Ɛne nti na ma mpɛ sɛ mehu nipa korɔ no koraa no so that they will be protected. Ɔyɛ adeɛ. Ɔyɛ adeɛ paa. And I think it is because he felt the pain of the boy. Nti na ɔsɔ video not necessarily say ɛyɛ ne fɛ sɛ yɛ bu obi na ɔwɔ video. Sɛ nka meka ba besi wɔ asɛm yi a ɔka yi yɛ aso. Sɛ nti wode belt yɛsɛ tie, right? Tie that is car tie na ya yɛatwa ɛna yɛde punish nipa se. Na Kwame bisa friend sɛ police panin ne sɛ yɛsi yɛwɔ cells ne yɛwɔ police station baabi wɔ hɔ a yɛ torture nipa se. I'm sure there's no place in police station yes sɛ bi wɔ baabi a ɔno esi yɛ no deɛ a I can't really tell. Now master na ade ne kɔɛ no sɛ no sɛ wɔnum hu sɛ ne papa mu nkwalaa yɛ ne wɔn san nkwalaa yɛ ne wɔn tena ɛwɔ afiefie mu koraa no sometimes of wɔn bɛkɔ off kakra wobɛtea no as bad time, but ɛwɔ sɛ ɔdwene nso hu sɛ ɔgya ne maame ne ne papa hɔ tie o ɛna wabɛtena wo nkyɛn wɔfa wotie ɔgya ne maame na awofoɔ ne papa hɔ bi a 2 years kɔ ne ohu wɔn da ɔte wo nkyɛn wɔsom wo ɛna asoma sɛ wɔrehwɛ no wode no akɔto school wɔrehwɛ no ɔno nso so ɛɛsom wo eti biribi na ɔbɛyɛ koraa as bad time na ɛbɛyɛ wo yɛ a you have a way of punishing saa akwadaa no, but you don't torture nipa no sei ama ɛkyerɛ aba internet yɛsi internet ti ɔmo. Me deɛ nyɛ me na mɛma judgement, but I think ebi a ɛkwan foforɔ bi wɔ hɔ na nka yɛde police foɔ no fa so anka bɛyɛ na wɔn sɛ abufuo ebi a sika bi a master ne de maa sɛ mo nyina mo fa mpa ne hyɛ no it can cause wɔ adwuma a wɔyɛ nso so. People should start thinking about deɛ mo a mo nsa kɔ ɔmo ano first rather than doing anaasɛ yɛyɛ the interest of the ordinary person a ɔyɛ yadamfo ɔfa yɛ borɔfo na meka no wɔ hɔ no. Ɛwɔ sɛ nipa dwene how a wɔ survive, how a nipa ne nsa kɔ n'ano. Ɛdidaa deɛ wodi ne Ɛdidaa daa na no nyɛ didi ɛyɛ prɛko. Kyɛn adi prɛko. Yɛkyɛn di prɛko dan sɛ madamfo ne ɔfa tike nti no Kwaku adi me bɔne wɔdi Kwaku meyɛ ebi a panin Kwaku ayɛ mbɔne Jennifer mesrɛ punish Kwaku ma me ɔfa ama me kakra nti ɛwɔ sɛ me punish Kwaku when me wie a maanwene ho sɛ saa adeɛ no ba abɔnten a m'adwuma bɔbɔ me ɔfa bɛwɔ hɔ and I will go to ɔfa again, he can't be able to give me anything sɛ bi a he will not be able to give me anything, ɔntumi mmoa me wɔ kwan biara so. Let us think about yɛ adwuma a yɛyɛ. Let us think about human nipa. Ɔho, it's high time we begin to understand nipa yɛ su ne yɛ ban. The question is that da bi a ɔbɔ master no korɔ no anaa? This is the first time master no ɔka asɛm no sɛn? Okay, frɛ ne papa. Yɛwɔ Kumasi, magazine nom ne adeɛ biribi happen a, yɛsɛ obi a boat anaa spanner ayera. Deɛ yɛnim ne sɛ yɛbɛfrɛ wo papa abɛtena ase. So wahu? Ne yɛaka asɛm no, okay, ɔbɛyɛ adwuma no watua anaasɛ mɛkɔ akɔpɛ bɛsi aba no mɛtua. Wo ne akwadaa no nyɛ adwuma ma me, ɔtena fie a ɔbɛyɛ akwadaa bɔne, ɔtena fie a ebi a ahokyerɛ ne adeɛ bɛba, ɛbɛma no ayɛ biribi foforɔ. That's how we do it. But wode no kɔ na yɛkɔtɔkya no sei a, one, wo master no koraa no, ɛhɛn, ɔfa sɛ mpakyɛ o, wo deɛ woyɛ lawyer yi deɛ, memisa sɛ, wei no nso ɛbaa saa no, master no nso bɛyɛ implicated anaasɛ ɔno deɛ wafa ne ho adi? Because wammu no bi. So ɔno na ɛde no kɔɔe. Well, it depends on sɛ it depends on the involvement sɛ wɔ aburo no mu. Fantastic. For example, sɛ ɔkɔ report kɔ a, sɛ ɛno deɛ sɛ. Ɔ wotie akwadaa no papa ɔse ɔne ne ba no master no kasaeɛ no ɔse oo ɔfaa ne sika na ɔde no kɔɔe sɛ yɛmpanishe no kakra. Yɛntwe n'aso na ɔnka nokorɛ sɛ sika no nyinaa no ɔno na ɔno na ɛfae and the son is also insisting sɛ he only took 350 Ghana out of the 160 eh, 1600 and something a wɔka deɛ aka no nyɛ ɔno na ɛfae probably ebi a ɔde sika no ayɛ biribi wanhu ebi a wayɛ Nti na biribi meka sɛ it depends on the involvement of papa no. Exactly, nti Did he aid, did he abet, ɔ- Aha, aiding and ɔboa that's wɔn wɔ where kwan aiding and biara so abetting comes anaa? in no. Aha, because sɛ Aha. ɔboa wɔn, for example, ebi koraa ɔno na ɔkɔfa abaa yi baeɛ anaasɛ because under normal circumstances, Police station deɛ police sɛ deɛ time ni hɔ. wontumi nhyɛ eh, obiara ni hɔ otumi hyɛ polisini sɛ Sɛ yɛ ɔnyɛ wei ma n'adwuma. me. You see, nti no menim the level of his involvement. Mehu sɛ owura bi bɛfrɛ brɛfrɛ mu. Na ɔhyɛ Mebisaa white sɛ no. ɛyɛ hwan a, ɛna papa no se ɛm sɛ gyama papa no adamfo whatever ne ade. Menim the involvement a ɔmo ɛyɛ. Because police deɛ woyɛ w'adwuma a, nyɛ obi na ɛhyɛ wo and ɛnɛ I took that opportunity to address the police. Complainant nyɛ ɔno na ɔbɛkyerɛ sɛ ma no bail anaa mɛma no bail. It depends on the case. Mmara biara ni hɔ a ɛkyerɛ sɛ complainant wɔ hɔ ansa na yɛama obi bail. No, yɛnni biribiara saa wɔ hɔ. Ɛnso so wokɔ police station a ɛsɛ o, ɛgye sɛ complainant no ba ansa. I, I don't know who gave them saa ade no. Nti yɛka mu sɛ Kyerɛ sɛ ɛnni wɔaddress. mmara mu da. Daabi. Wow. Sɛ ɛyɛ condition sɛ gye sɛ complainant wɔ hɔ. Ɔfa ɛnneɛ sɛ Daabi. saa nneɛma wei nyinaa mo lawyers no ɛwɔ sɛ monya time Yɛaka, na mokyerɛkyerɛ. yɛaka, ɛnnɛ polisi no abɛka. Nansa yi, me ne polisi panin bi, eh, Timbela kɔhyiaa baabi, ɔka kyerɛɛ polisifoɔ no, yɛnni saa biribiara sɛ gye sɛ complainant wɔ hɔ, ɔno na ɔba bɛkyerɛ da koro a yɛnyi nipa korɔ ne da a wɔnyi nipa korɔ no. Kwa, deɛ yɛgyina so ma bail no, ɛyɛ clearly stated in law. Nti nyɛ wo na aba abɛkyerɛ obi, obi wɔ hɔ a sɛ nipa korɔ no bi agya ne mu odu, nti ɔno na ɔba abɛkyerɛ yɛ nipa asomasi, daabi ɛnyɛ ne saa. Police wonyɛ adwuma under obi ne influence. Ɛba no saa a, ɛno ara na waka no, seesei na wo picture da front page no, nti. Yɛ interdict o. Wano aduane abɔ hɔ. Wɔn mmienu nyinaa mboa. Wɔn mmienu nyinaa interdict o. Ɛna adeɛ wei a wɔn ayɛ no nso ɔfa ebetumi akɔ so boy no. Wɔn nso wonim adeɛ a ehu wɔm. Wɔn sɛ onni ahoɔden sɛ na ne liberty his liberty was taken away from him. Yɛakyekyere ne nsa agu n'akyi. So he had no liberty na onni ne freedom. Sɛ at least ebi koraa abaa no bɔ obetumi aprotect. Ɛna wɔn twa n'anim twa ne baabi a o. Baabiara yɛbo no fra. Nti assuming sɛ wo policeni na wɔ hɔ ɛna yɛse yɛakye wo ɔfa ase de no akɔ baabi wawia sika na yɛakɔyɛ no sei wɔ hɔ a, nti nka ɔmo bɛ support deɛ ɔmo nuanom police foɔ no. You see ɛyɛ ɛyɛ sad watching the video all over again no ɛha adwene ahomete. When it comes to this a na ayɛ sɛ ama abaatan koraa ɔnsono gu gyam. In as much sɛ yɛka wei nyinaa no nso na yɛasrɛ yɛn nuanom nketewa no kakra sɛ eh, biribi wɔ hɔ ni na biribi koraa na ohia I, I was happy listening to the father sɛ wo ne wo master koraa na ɛyɛ adwuma wohia sika abɔ no amaneɛ sɛ bia mehia sika de ayɛ adeɛ because wo de wopɛ kɔfa a bia na ɔno nso de yaw yɛbɛkyew but ɔfakye a yɛkyew no nso nkyerɛ sɛ yɛnkɔ bunkum ɛno ne ni mmara no mu saa nti I'm happy you stated it sɛ ɛni mmara no mu saa yɛbɛsrɛ I'm happy sɛ police foɔ no mpaninfoɔ no nso asom. Yɛnhwɛ saa asɛm wei nka nkɔduru baabi. Wei yɛnka na yɛgya no hɔ sɛ yɛka a na yɛgya hɔ na yɛde akɔ akɔgyina baabi na bia biribi foforɔ a yɛde aba abɛtwam. Yɛwie a yɛse o boy no koraa ɔdidi na wɔn atɛm nti ɛna yɛboo no nti asɛm no koraa case closed. Police foɔ nyɛ wɔn adwuma. Meda ase. Yo, Kwaku. Atike. Ma me ntie w'anom asɛm Kwaku. Atike meda wo ase pii. Nkyia yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ na me nua baa nso. Menkyia no na menkyia wo. Eh, ɛm sɛ. Wakyia no anaasɛ wonkyia no? Menkyi, makyia no. Ah, kyia no, ma yɛn nso wakyia no. Anaa wode kyia no fa me me so? Mede fa wo so no wakyia no. Ah, saa, ɛneɛ Jennifer, ɔsɛ ɔkyia wo. Ɔfa mpakyɛ me gye no so. Tatike, mehuu tape no bɛyɛ bɛyɛ 5, 6 days ni ɛwɔ social media, me werɛ hoe na me yam nso hyee me sɛ ɔman Ghana yɛatumi aduru baabi a yɛaduru sɛ polisini bɛtumi akye obi a yɛsusu sɛ wawi adeɛ na nnipa gyina hɔ, sɛ nnipa nyina hɔ na yɛtumi fa bet. Ɛnyɛ bɛɛt mpo, tae na yɛde bɔ nipa dasani. Kyerɛ sɛ wɔde rebɔ no mpo koraa no, ɔnhwɛ baabi a ɛrebɔ no o, sɛ ɛbɛbɔ n'ani, sɛ ɛbɛbɔ ne kɔn ho, sɛ ɛbɛbɔ ne yam, sɛ ɛbɛbɔ ne kɔte so, sɛbe. Tatike. Adeɛ nkye yi ɔfa. Yɛnhwɛ. Wɔn gyaa baabɔ no anka wɔmmɛka saa. Yɛnhwɛ saa nneɛma wei o, na yɛaworɔ aberanteɛ ho. Na hwɛ aberanteɛ yi, n'afunu kakra wɔ mu te sɛ me deɛ yi. Na yɛrebɔ no bet, yɛaworɔ ne ho na yɛakyekyere ne nsa agu n'akyi. Tatike, sɛ wowɔ hɔ mpo koraa na sɛbe wotia ɛboɔ kɛkɛ, wonante barefooted na wotia ɛboɔ kɛkɛ so koraa no a, hwɛ deɛ wo nan yɛ wɔ. wo nan mu ɛboɔ anaasɛ wonam kɛkɛ mpo na biribi, ɛboɔ ketewa bi anaasɛ dua ketewa bi firi bɛtɔ ɛbɔɔ nan so a, hwɛ deɛ a na ɛyɛ wɔ. Na yɛsɔ aberanteɛ mu sei na yɛbo no ayakayakadeɛ sei, anim mono so. Ah, uh, they are not being fair to the guy, or they were not being fair to the guy. Ɛnyɛ papa. sɛ yɛde nnipa bɛkɔ tebea mu te obi a wakum nnipa mpo. Ezekiel, menyɛ sure sɛ yɛbɛyɛ ne ti. Aberanteɛ yi a ɔkaa sɛ mmaayaa mmiɛnsa yi a yɛakum wɔn wɔ Takoradi, wɔn gu nsuo bi mu, septic tank bi no, ɔno sei na ɛyɛ no. Kyɛ sɛ nti. Kyɛ sɛ nti. Ɔno koraa wanyɛ Ghanani o. A yakɔ. Kwaku ɛmfa ho so. Ɔgye sɛ mi deɛ meka ne saa mpo. Ɔnte ɔnte wo kasa. Sɛdeɛ nti a meka saa nso ɔno koraa ɔnte wo kasa mpo. A deɛ ɔka no ɔnte ase o. Na wei wɔte wo kasa. Wobo no no wɔsu, ɔteateam. Wasa akyekyere ne nsa gu n'akyi na wowɔ no kɔ n'anim. Me papa baako bi baa hɔ ɛbɛka sɛ ɔmomfa no nyina yie ma no mɛtena ase meɛ mɛbɔ no. Saa papa no sɛ sɛ ɛkyɛ no. Menim sɛ yɛ ɔno na ɛkɔ report yɛ no deɛ a. So ɔno nso na ɛkɔ report. Ɔno nso baako bi baa ɔkyɛ ataadeɛ white. Ana ɔbaa wei. Saa papa wei ɛsɛ yɛkye no. Police ni baako no yi ne belt o. Yes, saa papa wei ɛsɛ yɛkye no. Wogyina hɔ na yɛrebɔ nipa sei na sɛ wo saa do nsɛ tenetene ne so. Wɔntumi kura mpakyɛw ama no. Ɔne na ɛyɛ adwuma. Saa papa no nso ɛsɛ yɛkye no bie. Ɔnsom wo da. Sɛ ɔno na ɛkɔ report ma ɛkye no na ɔno yɛ saa adeɛ wei ɛyɛ sei a. Aiding and abetting no lawyer ɛyi lawyer me menyɛ menyɛ lawyer deɛ ɛyɛ aiding and abetting anaa wei no saa na yɛfrɛ no papa na ɔbaa hɔ. Sɛ woboa obi Yes. ma no di bɔne sɛ nyɛ wo mpo na woyɛeɛ Wo na woyɛeɛ a. anaa biribi wɔ hɔ sɛ nka woyɛ woanyɛ ama no ama ama no ayɛ easy ama That's nipa right korɔ no ama yes. no woboa nipa korɔ no Ama ama no no ayɛ ayɛ bɔne yɛ no yes no nti saa papa no. Ebia wo deɛ woamfa woankɔto wo nsa Yes so ebi but koraa deɛ adwuma woyɛ koraa na no wokɔfaa ɛ ɛyi apolisifoɔ no a ne a tie no abaa koraa brɛɛ anaasɛ wɔn biribi saa ɛbrɛ wɔn sɛ baeɛ. wɔnyɛ nso ɔno sɛ nti ɛsɛ ɛkye no na yɛbusabusa n'anom nsɛm. Ɛyɛ ayɛ baako mmienu mmiɛnsa dodo. Tatike, wokae sɛ nansa yi wɔkɔkyeree taxi driver bi anaa trɔtrɔ driver bi a yɛse ɔwɔ traffic mu asɛ dɛn a ɔno nso wɔde no kɔtoo mu a Oh, yeah, yeah, yeah. GPRTU Ɔne foɔ ne kɔɔ ne hɔ a mate bi. yes Yeah, yeah, yeah. GPRTU foɔ kɔɔ wɔn sɛ wɔn abɔ boy naa ma nka ɔyɛ wu a GPRTU foɔ na ɛkɔpɛɛ lawyer maa no ɛna wɔn kɔkɔ yii saa aberanteɛ no. Ɔnyɛ bɔne biara. Menim police sɛ wɔn motto yɛ ɛyi service with integrity. Yeah. Nti sɛ sɛ integrity na sɛ wɔ police mu anaa? Because sɛ sɛ police yɛ adwuma no Mr. TK tete no sɛ de ne yɛsi hu police police ni ba na sɛ de yɛsi ehu na na sɛ yɛte police ni asɛm a na kyerɛ sɛ yɛho yɛhunu deɛ yɛnyɛ ne Sɛ yɛasɛ womfa police. ntwi wɔn nyinaa deɛ. Oh, but sɛ nkateɛ Womfa ntwi baako wɔn nyinaa. nkateɛ baako ɛna ɛyi wo wo yɛsi ɛkɔfra nkateɛ bebree mu na wɔwe a baako pɛ na ɛnyɛ. Ba ne nyina gu ɔno mu aporo to gu. Because ɛsoro no nyɛ a ɛna ɛma fam no yɛ sei. Nteteɛ bɛn na yɛde wɔn kɔ mu, Mr. TK? Wɔn sɛ police ansa na yɛbɛfa police yɛde wokɔ nteteɛ mu. Kwaku, the, Kwaku, the, the point is that saa nteteɛ wei eh, yɛde wɔn fa ne nyinaa mu o. Nanso wɔ hɔ a na baako bi abɛfrɛ mu. Enti I mean, let's, ɛnyɛ let's, ɛnyɛ let's, baako. let's give them the, the, the Monitoring psycho wɔn wɔ psychologists a yɛde yɛde wɔn ɛde wɔn fa saa nneɛma because of late no the rate at which na ɛrekɔ no Ɛdɔɔso. Ɛna ɛnyɛ wɔn, ɛduru baabi nso a me sympathize with them te sɛ deɛ woka yi. Yɛkunkum apolisifoɔ no nso too much these days. Yɛbo wɔn nso these days too much. Obi nka bi ma wɔn. Oh, dabi. Oh. Da biara police asɛm aba biara no, nipa bi ya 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 yaka. Ah, nanka Waka Bruce, bi, nanka obi aka Bruce bi. a, nanka Bruce a Da yɛboo biara no. aba a woka. Nanka Bruce, ɛyɛ yɛ Da a dɛn? woka. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ? So no. Yɛka yɛka yɛ no. Oh, Mr. Tigo de ma me, Mr. Tigo de ma kwana meka, ma me kwana na menkasa kakra. Obiara Wode ma me kakra na menkasa kakra. Ma me kakra na menkasa kakra. Baabi a wode fa no nti asɛ. Baabi a mede bɛfa hɔ. Ɛhɔ deɛ, ɛhɔ deɛ. Justify deɛ wayɛ no. Ɛhɔ deɛ. Asɛm waka no kama. Mɛba hɔ, mɛba hɔ. Ɛduru baabi a ɛsɛ yɛka tu ne nyinaa, yɛnka one side. Ɛsɛ ɛduru baabi nso a na polisifoɔ no nso, wɔn nso wɔn yɛ nipa. The rate at which yɛde wɔn fa mu no nso a na ɛya. So wahu? Wɔn kɔhyiaa ayi, temamuni bi wɔ ayi, ayi, Kasoa ha. Ɔno nso saa ara, na wasi akyi asi apolisifoɔ ara, ne akɔ akɔ, ɛ, ayi, ya, wakɔ akɔkum apolisifoɔ mmienu asɛ mmiɛnsa. Wokɔ a yɛgyina hɔ no ara no, na wo nso, kyerɛ sɛ culture of impunity no rekɔ so too much. Nti kyerɛ sɛ obiara ntumi nka bi ma wɔn. Ana police adwuma no sɛ adwiri agu to the extent sɛ kyerɛ sɛ yɛde wɔn yɛ hwee nyɛ yie. I disagree. Okay, ɛne ɛwɔ adwene. Saa na nkurɔfoɔ bebree ka. Nti wɔn kasa nkurɔfoɔ bebree. No ka no ɔmo wɔ yi. Meyɛ ne saa. Wonka nkurɔfoɔ bebree no ho. Dabi kwaku mɛyɛ nyɛ ne saa. Mate ase ba wode ɔde ɔnka nkurɔfoɔ bebree no ho. Ba me meka bebree no ho. Me meka ho bi. Menye wɔn ni this time. Wokura mɛnteki saa position no. Wonamfo polisifoɔ bebree mɛboa. Me nua me nuanom koraa yɛ polisifoɔ. Na wɔn sɛ adwiri agu. Makyiri mma koraa yɛ Wɔn sɛ adwiri agu. But integrity ne kɔ. Wɔn sɛ adwiri agu. Integrity na ayera. Integrity na ayera. Integrity na ayera. Da na ɔbaa last week na ɔsɛ ɔbɛpɛ kaa kɔ ayie na ɔbɛɛ fie na ɔbɛfa me kaa baako. Na meka kyerɛ na mede ne tena aseɛ na metu ne fo na mese deɛ na ɛkɔ police no mu saa. Ɛdeɛ na ɛsɛ ɛsi wɔ police no mu a wɔn mu nyina esisie nti a wɔnhwɛ ne ho yie wɔnhwɛ ne ho yie na wankɔ ankɔtɔ saa ayi no mu ama ankɔfa se ho amrɛ me. Nti Mr. TK, deɛ meka ne sɛ, ɛduru baabi nso a ɔn, yɛma mmara nyɛ adwuma. Yɛma stiffer punishment mfa ma nkurɔfoɔ. Nti sɛ yɛde stiffer punishment ma nkurɔfoɔ a, saa nneɛma wei nyinaa ɛtoɔ bɛtwa. Deɛ aberanteɛ yi ɛyɛɛyɛ yi, ɛna polisifoɔ yi, yɛdii wɔn ani yie paa. Ba na akora nyɛ ntade hyɛ, ɛsɛ yɛyi wɔn adi outright. Ɛna saa nkorɔfoɔ no nso kɔbɔ police na nka bruce ɛwɔ Flagstaff house no yɛkyee wɔn na yɛde wɔn to mu bɛyɛ ten years hundred years a kaba na anka polisifoɔ nso wɔn integrity no bɛba so o Ah, yɛbo yɛ mmara koraa no mmara a bɛn na ɛbɛ support saa hundred na years nti mmara bɛn na ɛnsɔpɔto sɛ polisi ni a wɔhyɛ polisi ataade na wɔatumi amuhunu wo party aba power na akɔbo no Ɛm Ah, sɛ kwaku yi. ɛhe na wakɔte ase Assuming yi? sɛ Wo deɛ ɔmo kyerɛ ayɛ sɛ deɛ wompa ɔmo yɛ no a. asomdwie. Kwaku Ɔmo yi, yɛ Kwaku. pictures no wɔ hɔ. Ɛm kyerɛ sɛ ɔmo ayɛ mpo a sɛ ha wonim sɛ hundred years deɛ yɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ sabi judge de obi bɛto mu a ɔyɛ guided. Nti Ɛnyɛ okay, sɛ wo de yɛ mu ɔmo 5 wobɔ wo years tiri mpo. mu mpo Yɛ mu a. ɔmo eh, it will serve as Ɔfa deterrent. sɛ ɛhe na wate ase? Maame nkasa, wo kasa no maame. Ɛhe na wate ase? Wo kasa no maame. Deɛ ɔka no Ɔfa, wote aseɛ? it will serve as deterrent. Wote aseɛ? Ama Wote nkurɔfoɔ bi. aseɛ? Kwaku Atiefoɔ deɛ no ɔkasa te a mete Ɔfa, aseɛ. it will serve as Woa nso deterrent. koraa wote aseɛ, wo nua Mete bɛrima no aseɛ no. ɔfa. Ama nkurɔfoɔ a sɛbi Baabi akɔgye adwemmɔne asi. wɔ wɔn tiri mu no, wɔn nso nyɛ saa. Nti apolisifoɔ nso ɛtɔ da a, wɔn nso yɛ nipa. Hwɛ sɛ ne national security boss yɛtumi kɔte ne firi aborosan so ne yɛhodo no sɛ yɛku no ne yɛde no firi soro abɛhwe fam. Yɛankye obiara antom. Ɛbɛpem nnɛ, obiara na ahu. Nti ɛsɛ apolisifoɔ no nso no, Mr. TK, wɔn nso yɛ nipa o. Sɛ polisini a wɔte tuo ano, etuo, ɔrehwɛ tuo so, na yɛakɔ akɔkye no ku no, ne yɛasesa tuo no bi de adwane. Ɛsɛ wɔn nyinaa yɛyɛ yɛnkye obiara bɛpem nnɛ. Nti ɛtɔ da a wɔn nso. Unjustified wei. Unjustified. Okay. Mema mfatoho deɛ ɛreba wɔ man mu a ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛtu aseɛ. Deɛ ɛreba wɔ man mu a ɛsɛ sɛ yɛtu aseɛ. Afei na W'ani aba. firi yei, Mister TK, saa nneɛma wei wohu bi wɔ he? Sɛ sɛn? Sɛ yɛ yɛ polisini akye obi dam na wayi no apue na wɔbɔ n'akyi ma abɔ abɔ abɔ, woahu, wotaa hu? Mate bebree. Ba wohui? Sɛ bia me me gyina Wotee? me gyina ha obiara nim ayɛ saa Ba deɛ. wotee deɛ? Ɔfa, Bebree me- mate. Ana wo yɛde bi bɛkyerɛ wo? Mate bi. Ba Mate. yɛde bɛkyerɛ wo. Ɛyɛ atesɛm. Kwaku mekyerɛ sɛ mate bi. Wohuni? Sɛ me Na na ɔhɔ na na Enti sɛ me mebɛka kyerɛ wo sɛ mebɛka kyerɛ wo sɛ maame wei yɛ korɔmfo a, na ade nam. Sɛ me obi abɛka kyerɛ me sɛ maame wei yɛ akorɔmfo Me nti deɛ na mate. yɛ wɔn fa korɔ no nsusu me na ɛyɛ me kra da nfa Kwaku korɔ no ei, nsusu me. asɛm a wobisaa me no, wobisaa me sɛ Ah. mahu bi pɛn, na mese mate bi. Of late, the rate Na at which a memma yɛkɔ no, wo, memma, ɛdɔɔso. me, menkyerɛ wo sɛ meteeɛ no megye di anaasɛ Ah, mannye okay. nni. But wei deɛ, And I do Fidi not Kado- think sɛ wobɛtumi atena ha na Fidi waka Kado- sɛ Awurade. wontee sɛ policefoɔ Me deɛ mehu bi da nne paa de bɛyɛ 2 3 Wontii years bi ni da. deɛ mehu bi da Okay. nyɛ nne yi a aba so Ɛm kɛseɛ sɛ sei wo- paa wobaa deɛ. ɔman mu nkyɛe. Menkyɛɛ pii deɛ Papa akɔkora Ba- sɛ ɔfa. me Ɛm ba sɛ me ɔtuu kwan no Ɛbɛɛ ɔbaa bi afu nkyɛe. dwene papa akɔkora sɛ. meba meba ɔman mu kyɛ but the rate at which a of late saa culture of impunity ne Me- kɔ menim so menim direction na both ɔde kɔ no ends nti toa so. both Ah. ends the rate at which a ɛrekɔ no Mr. TK time yɛma mmara no nyɛ adwuma na yɛnya institutions no mu a wɔnyɛ wɔn adwuma tati wotu fi sɛ nka institutions ɛwɔ mmaa mu hɔ ɛyɛ adwuma paa Ebi te sɛ anka deɛ ebesi Ebi te sɛ deɛ he. Institution bi te sɛ deɛ. institutions bi te sɛ judiciary yɛakye obi ne yɛde no akɔ wɔtumi de no atom ba attorney general tumi tena nkran yɛakye criminals akandapaa describe wɔn no ɔbaa wɔ sɛ meni meni ho asɛm biara metwam Ɛbɛ bi a ɔkɔ te Nti ase. Wobɛsɛ judiciary no nkɔmɔ ɛbɛɛ anɔpɛ. mu Wei na nyina efi. na ɛnyɛ wɔn adwuma. Ɛno yɛ ɛno yɛ de attorney general. Attorney general department. Attorney general. Yɛbɛwie no akɔfa asɛm foforɔ abɛbɔ sɛ Attorney general department. Wate afi railway line no so na anam baabi. Na o kasa no maame mu. O kasa no maame mu. Nkɔmɔ na ɔde ne nya ɔfa nti bi nti fa deɛ meka ne sɛ. Deɛ asie ɛɛtan yɛbɔ mpa yɛ sɛ bi nsi bi mu. Na IGP ɛne Ministry of Interior wɔn nyɛ orientation. Ɛma polisifoɔ na integrity ne nsa mmra. Ɛwɔ mu sɛ integrity deɛ Kufuor Addo abɛsɛ yera integrity no afiri polisi mu ah. But ɔne wɔn mo. Afei manya baabi a point. Yes, wabɛ yera integrity no. Integrity no Nana Akufo Addo asɔ si di ama na yera. Nti ɔyɛ police nurse ɔni integrity o. Ba wɔn nyɛ orientation ma wɔn mo. Na gyidie no confidence na polisi ni ne wɔ no nsa mmra biom. Gyidie ne ɔdɔ a ɔwɔ ma n'adwuma no nsan mmra biom. Eno bɛkye polisi ni yɛso akɔ wia adeɛ yɛate no. Eno bɛkye polisi ni yɛse ne tuo oh ne nti ebi John Mahama pɛn so. Ekosi wɛ John Mahama. Na wote Ghana ha deɛ. John Mahama pɛn so. Ɔpɛ ɔka Ghana ho. Ensi da. Wokasa no maa mbɛm. Ɛde eduru so ano akasa. So ɔho enti. So ofiri Pakistan na ɛbaa yɛ bɛ join Enti Mr TK me werɛ aho sɛ ɔman yi yɛaduru baabi a yɛaduru yi. Kɔpo we sɛ anɔpa tutuutu yɛ da sɔre yɛ yi. Kɔɔ mpo a wobɛyɛ no yɛatom. Okay. Kɔɔ a woyɛ no anɔpa wokɔtɔ credit a woda sɔre yɛ no yɛatom. Alright. Wokɔtɔ fuel mpo ɛde akɔ sales hɔ akɔ akɔboa wo nua no afiri hɔ no trɔtrɔ no a na anka wofa na anka ɛwɔ cedi no agye 3 cedis 4 cedis ansa na waduru hɔ. Kwaku metie wo yi a wo wo support neɛ akɔ so no. Dabi me support no da but. Ɛna ade baako a waka yɛ me dɛ no so ne sɛ yɛn yɛn san re yɛn tete wɔn. Na yɛ Ɔfa sɛ I even made mention. Ɔmo ayi ne I mbra. mentioned it. Woka ɛna ɔnso aka bi ato Na so. ɔmo ayi no ɔmo Nti na Ɛna wakeka deɛ aka no so ato. ɛdeɛ na na integrity ɛti Ɛɛ deɛ kwan sɛ ɔka yɛ ɔbɛka no simple sɛ. Dabi deɛ ɔka yɛ Integrity ne ba. mate no na me ma. Na Akufo Addo na Ɛɛ deɛ yɛsi aka deɛ biribiara de ba mante. abɛwura. Wonte Sɛ sɛ bɛnkɔfo ɔfa ate. ɔfa ɔfa wotie. Aka deɛ. Teacher ni say you can't differentiate between national issues and political discussion. Kɔkɔ yɛ teacher Ah, wakyerɛ adeɛ enti wo na wobɛkyerɛ me deɛ menka ma Ghanafoɔ nteɛ deɛ wadeɛ deɛ ɔde ɔman yɛ aduro yi deɛ ɔde ɔman yɛ aduro yi wo na wo na yɛnkyerɛ. Teacher ni you should be able to know sɛ this is what we are discussing. Deɛ wode ɔman no aduro no. Mami nti ɔkɔkɔ mami nti ɔfa. Um, saa initiative wobɛka ho asɛm kakra kyerɛ sɛ why ye links employers job seekers online. Um, obi question obi sa me sɛ Is it the link na ɛsɛ yɛpɛ anaasɛ job no job no wɔ hɔ anaasɛ dɛn what what is it nti so wobɛtumi aka ho kakra. Ɔfa meda ase. Party deɛ obi ɛde abɛ message wɔ se mɛgya ade kyerɛ 5 years nti menka nkyerɛ wo sɛ nkyerɛ ade kyerɛ. Obi di soja ɔna wonyɛ soja. Kwaku nyɛ nyinaa na yɛka sɛ once a teacher always a teacher. Nda tike sɛ otu di kakra nti sɛ yɛbɛka teacher tike. Me ma ndi kakra o me di. Wodi ya kasa. Wate. Me di. A wo ka asɛm foforɔ. Ɔfa ma me nkɔm asɛm so a. Yes. Deɛ ɛbɛdi kan mɛbɔ aban aban a yɛwɔ mu yi a Kwaku Boahen te mu bi. Ɔmfiri Congo, ɔmfiri Kosovo, ɔmfiri Cote d'Ivoire, ɔmfiri Pakistan a ɔbɛwura ɔman yi mu a ɔyɛ temanmuni a aban yi di so a nneɛma rekɔ yie ma ne ho atɔ no opposition koraa hwɛ sɛdeɛ ne ho atɔ no no. Mɛbɔ aban yi aba so paa. When it comes to yɛ security nsɛm a, yɛnim sɛ one or two bi ɛhappen but aban no is on course. Nti Kwaku baabi a wɔte firi railway line no so a na ɔnam no deɛ yɛbɛfa no sɛ one of those things nti no ɛno deɛ mɛte hɔ no afiri hɔ. Mebɔ abɛn yi aba so a na meka akɔ akɔsi sɛ ɛno na ɛma wohu sɛ there's a clear difference between NPP and NDC. We are doing politics now. Adɛn na apɛ sɛ o choose saa part no? Deɛ nti a mpɛ sɛ me choose saa part. Ka pɛ sɛ o address policy no ansa. Sɛ ɔfa, wohu sɛ sɛ yɛbɛforo soro yɛ de atwedeɛ nkakra nkakra ne yɛaforo aduru ne yɛasɛ sane. But sɛ ade no da fam so afa no fam a ɛyɛ. Ɛnɛ wei no na fam baabi yɛgyina no gye sɛ yɛforo ne yɛakɔ ne yɛaba. So ahaa. Sɛ wa nso wonim deɛ wo invite deɛ. Ɛwɔ fa nyɛ na wei sɛdeɛ mɛka no biara no wɔn okita n'asɛm nam dada. Nti na metie o. Nti no deɛ meka no sɛ difference no nyinaa ne sɛ aban bi ba a ɔhwɛ sɛ temamufoɔ ho bɛto wɔn. Ɛɛ, temanmufoɔ bɛdi yie. Wɔde wɔn bɛgyina gyinapɛn bi a wɔbɛtumi de wɔn nsa asi wo koko sɛ, meyɛ Ghanani ba a mete ɔman yi mu yi deɛ, me ho atɔ me. Sɛ sɛ menyaa nneɛma nyinaa koraa pɛpɛɛpɛ koraa a, about 70 percent, 80 percent of my life deɛ, meyɛ somehow okay. Ɛna aban bi nso ba a, yɛ deɛ yɛ deɛ ne sɛ, yɛgya agu mu, yɛfuntu agu mu, ɔnkyɛ ni frɛfrɛ kɔbɔ na wɔde nam mu saa, ɛno no wɔ hɔ. Aban yi adeɛ a wɔde aba nnora number 2 vice president ɛkɔkɔ bi ano no ɔfa m sɛ yɛbɛ applaud yɛn, yɛbɛ applaud YA na yɛabɔ aban no aba so biom kyerɛ sɛ sɛ yɛn nyinaa te ɔman yi mu ne yɛsu unemployment rate kɔ so yɛnyɛ adwuma nyɛ ne yɛn ho akyere yɛn. Ɔfa mpakyɛ o, wei deɛ memmisa ayi kakra sɛ yɛkɔ aburokyire a yɛwɔ job opportunities ɛwɔ online a wotumi hwɛ bi na ɔfa kɔ so ɛbɛkɔ interview na wanya adwuma. Akyerɛ sɛ Ghana is being advanced. Te sɛ yɛko kɔ yɛn anim. Nneɛma a ɛbɛboa ama nnwuma aba yɛ kwa yɛ door steps. That is what aban wei ɛreyɛ. Ɛna ɔde mmeranteɛ ne mmabaa atoto agencies ne organisations ne institutions ano a wɔboa sɛ obiara bɛnya adwuma ayɛ a ɛnyɛ discriminatory sɛ wei firi ha, wei firi amanyɔkuo, wei firi ha na ɛba. Yɛsi yɛbi akɔnya no ato hɔ. Sɛ ɔpɛ adwuma a, kɔ job center hɔ na kɔkɔhwɛ adwuma a wofiri sɛ w'ahoɔden bɛtumi no ayɛ. Ɔfa, it's unfortunate. Nipa bebree wie university a, yɛpɛ white collar job ayɛ anaa nyɛ saa, sɛ wɔ hɔ saa. Now yɛwɔ obi wɔ hɔ a wayɛ leadership courses, obi wɔ hɔ a wayɛ certificate courses a ebi ɔno atena sɛ obetumi acreate biribi na ɔde ama ne ho so ɔbɛyɛ. Akɔnya ne ni hɔ sɛ bi a mekɔpɛ adwuma wɔ nipa so esi adwuma menya, mekɔpɛ adwuma wɔ aban mu menya. Yɛacreate biribi sɛ woyɛ frɛ no sɛ dwumadie bi a wopɛ sɛ wodie no, wobɛkɔ hɔ. Yɛwɔ bi wɔ yɛsɛ job deɛ in abroad meboa sɛ adwuma a yɛkɔpɛ wɔ aburokyi. Wɔn sɛ nansa yɛn na mampanin kɔɔ Barbados a na yɛka sɛ wɔn hia nurses free ha a yɛreboa na yɛde bi akɔ. These are some of the opportunities a yɛbi ato hɔ a yɛbɛma akwanya ɛmi yɛde nipa bɛtu kwan. Ɛna nurses ti fi wɔn nyɛ adwuma nyɛ, wokɔ job center hɔ, yɛaboa wo, yɛaso asene ama akɔ. Na obi bisa sɛ na akɔ abɛnya adwuma no trɛ no. I was listening to the YEA guys no, they did a fantastic job on one of mo sister stations sɛ ansa na abɛkɔ no, yɛwɔ adwuma no sɛnea ne su ne ne ban bi ateɛ. Wobɛtumi ayɛ bi 6 months na wowie a wakɔyɛ course, wakɔyɛ exam, sorry, na wopass a, yɛama wakwanya ama wayɛ adwuma wɔ yɛ ɔmo hospitals no ne adeɛ saa. Na Ghana ha, ebi a obi koraa mpo yɛ ekuaba, maame fɛ no nyɛ example, yɛka ekuaba a yɛ sculptures nom ne ɛɛ ɛɛ no yɛwɔ yɛ yɛde sisi dan mu, yɛ yɛde nnua ɛyɛ yi. Ebi yɛbɛtumi ɛde ɔfa nso ɔbɛtumi de dua design ne wo kama ɛde abɛkyɛw. O sɛ Yɛwɔ saa nneɛma no. Wokɔ Ahwea a Fantastic. Bi wɔ hɔ. Woduru Achimota Police Station akora, bebree wɔ hɔ. Yɛde bi ayɛ ɔsono, yɛde bi ayɛ giraffe, yɛde bi ayɛ nneɛma bebree a ɛwɔ hɔ akyɛ sɛ ɛfɛ paa yie. Wobɛtumi wɔ saa nsa no dwuma wɔ yi a wobɛtumi akɔ, yɛbɛmo akɔnya ama wo nso so yɛbɛso asene, aban no bɛso asene anaasɛ agency no bɛso asene ama wo nso watumi abie wɔ adwuma. Wowɔ adwuma no bi dada, watrɛ wɔ akwaban mu deɛ ɔmo ka akora ɛyɛ me dɛ no sɛ ɛnɛ ehu ne nneɛma nti yɛ security wise nti no, sɛ ebi kura biribi sɛe wɔ wo fie bi a, wo electricity ayɛ problem, wo bi a wo sewage system wanya issues bi a, wo toilet problem ne adeɛ a, yɛwɔ plumbers wɔ hɔ a they have them a wokɔ hɔ nom, yɛbɛtumi anya ɔmo sɛ kɔfa tiki fie anaa kɔ Jennifer fie na kɔkɔhwɛ sɛ adwuma wɔ ese na ɛwɔ hɔ. Wɔn sɛ the fear in sɛ wofura obi efiri abɔnten aba na wafa obi firi te sɛ nka Kumasi sɛ yɛwɔ Kumasi labour wɔ hɔ, wokɔ a yɛwɔ mason, yɛwɔ carpenter, yɛwɔ biribi abu akɔfo ɔmo kɔyɛ adwuma, and they are not just anybody. Ɔmo wɔ hɔ, ɔmo yɛ well trained nkurɔfoɔ, ɔmo nim adwuma na ɔmo te aseɛ a ɔmo kɔ a yɛwɔ structure yɛde ɔmo afam sɛ wokɔ adwuma no kɔyɛ a, sei na adwuma no ne su ne ne ban teɛ. Kɔ fie no kɔyɛ adwuma no bra. Should anything happen sɛ nipa no bɛ fie hɔ a, you know where you channel your issues to, sɛ nipa yi bɛ fie, ebi a cord anaa rubber ɛwɔ sɛ ɔde hyɛ adeɛ ɔcharge mi sei, they know how to deal with the person as to say yɛbɛ kasa kyerɛ nipa na yɛbɛ yi na firi hɔ. Ne nyinaa boils up to say aban no is trying to create ɛfrɛ no sɛ adwuma, employment opportunity for the youth in this country, sɛ yɛn ho bɛ haha yɛn na aban aba power mi nya ahwee, aban ba ma kɔ school nso mi nya biribi anyɛ. There's an opportunity for you sɛ ɔkɔ hɔ a, akwanya a aban no ayɛ nie sɛ mede sɔ mo asene sɛ me nso mede bɛboa mo sɛ temamufoɔ. Woyɛ nurse, wopɛ sɛ wonya kwan kɔ kɔkɔ yɛ adwuma aburokyire a, you have the opportunity to go there a aban no ani bɛdi akyi. Nyɛ sɛ yɛkɔ na yɛde wagya hɔ na ho akɔ akɔkyerɛ wo na wɔ sɛ adwuma no koraa wogya no akɔyɛ biribi foforɔ. Enti ɔfa deɛ bɛka no sɛ yɛbɛbɔ aban no aba so. We've done so well sɛ nyɛ yɛse akokɔ sakyera korɔma a ɛnyɛ ne fɛ, nyɛ sɛ yɛyɛ just to please me nua Kwaku Boahen sɛ ebi a Kwaku mmɔnye so ɔno ɔtuo yi na ɔgya sɛ kuni de n'anu biribi ayɛ no nwono. Nti ade papa bi akora ne hɔnom ɔno ɔtuo seesei n'ani bɛgye ho adeɛ a yɛsi yɛ no ɔbɛnya ho asɛm ade aka. Na wonka nsi adwuma na wakyerɛkyerɛ mu Ah, na nsi wɔfa. wɔ address no yi. Me address no because owi obɛnya akwanya abɛka wode ɔbɛte nsɛm a Ɛdi ɔbɛka so ha. koraa ɔba bɛka. Ɛdi ɔfɛ nyɛ no kora yɛwɔ nipa yɛwɔ nsɛ yɛwɔ obiara ne sɛnea ɔte. Kɔ sɛ owi ɔbɛ start wei wɔn ahwɛ sɛ yɛka asɛm bi ɔkɔte si kɔfa Akufo Ado bɛwura mu, kɔfa wei bɛwura mu tɔ dɛ nkɔmɔ ne nyɛ Hwɛ n'anim, papa. hwɛ n'anim. Mehwɛ n'agyedeɛ korɔ fa nkɔmɔ ne nyɛ papa, eti no ɛɛ mehwɛ n'agyedeɛ yi, eti deɛ esi ɛnura ɛfa a ɔfa onim ɛbɛmu ɔno ankasa anya ɛyɛ friend sɛ aban no mu gyidie sɛ nnɛ sɛ mo wɔfa ase bi wɔ mehwɛ ne school ma bɛtena opposition akwanya kora ni hɔ a akwadaa no kɔ hɔ ɔbɛnya adwuma ayɛ. Ɔfa, are you telling me sɛ yɛbaa yi police recruitment, military nom ne adeɛ no, eti nkurɔfoɔ wɔ mu a wɔn yɛ NPP foɔ nko ara? Definitely temarimuni bi wɔ mu a ɔno nso firi other political party a wabɛ join. So this is something a yɛbɛbɔ aban n'aba so na yɛbɛsɛ yɛsɛ ɛyi ask for more anaa nyɛ saa ne o o ɛyɛ deɛ Oliver Twist. Oliver Twist ask for more na aban no minim sɛ As time goes on no, yɛde nneɛma no bi ba abɛka ho a, ɛbɛma yɛn nyinaa yɛn ho anha yɛn. Na the burden of sɛ yɛnyaa hwee nyɛɛ dɛ no, wobɛhu sɛ na youth complaini, na obi yɛ complaini, ɛyɛ ahometew. But ɛnnɛ there's an opportunity for you. Okay. Let us make good use of the opportunity. Sɛ opportunity no wɔ hɔ na wokɔ no woannya deɛ a, wo se ae mekɔɛ koraa no, ebi a discriminate eh, friends eh, nation ɛkɔ so, ebi a yɛyiyi mu nyiyi mu anaa biribi rekɔ so. Yɛse bra, Okay. irrespective of where you are coming from no, job opportunity has been created for you, make good use of it. Asɛm no ase kyerɛ mu nyina tiatia no no, deɛ Kwaku bɛka deɛ, deɛ ɔno pɛ sɛ nkɔmmɔ ɔpɛ sɛ ɔdi no anɔpa yi na ɔbɛdie no. Meda ase ɔfa. Ɔfa. Nsɛmpa o. Meda wase pii. Ɔn sɛ woyɛ adeɛ na adeɛ no waa wonim sɛ nkurɔfoɔ bɛka ho asɛm a na wo starte toto boɔ kɔ park no so. Nti saa pɛpɛɛpɛ na me nuabaa wabɛtena ha a ɔreyɛ. Mr. TK, ɛm sɛ yɛn nua Justin Kodua eh, ɔreyɛ n'afa mu deɛ na ɔyɛ mmabunu, ɔyɛ youth organizer pɛn ɛwɔ Asanteman mu. Saa tuma mɛm yɛ regional youth organizer na ɔno nso yɛ regional youth organizer. Wo colleague no no. Me colleague no no. Me ne Gideon Boako na na ɛyɛ ɛna ɔno ofiri hɔ na ɔno Ɔfa baeɛ. Kwaku ɔda ho wɔ youth. Gideon Boako, Dr. Gideon Boako so nim. Kwaku nya adeɛ wobɛfiri youth no mu sesei. Papa yi. Sɛ sɛ Ne na baabi firi menyɛ youth ne baabi organizer. afu Sɛ dwene menyɛ youth Ɛɛ organizer nokorɛ biom. nti na ɛma no yɛ youth no. Menyɛ youth organizer biom. Na me ne Gideon Boako. Wonim Dr. Gideon Kwaku Boako. maka bi ama me sɛ woyɛ youth. Ah. Ɛna na me ne no yɛ ansa na Justin Kodua ba. Nti sɛ ɔyɛ youth na waba na wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛpɛ adwuma ama mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn nso yɛ youth wɔ ma wɔn mu no. Mr. Eh, TK, ɛyɛ adeɛ a eh, mɛka kyerɛ no sɛ ɛyɛ ɛyɛ step in the right direction. Ɛfiri sɛ sɛ Nyame boa na ɔtumi nya adwuma ma ne mmeranteɛ ne ne mmabaawa, Ghanafoɔ mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn eh, sɛbi wɔn pɛ adwuma yɛ a, megye die sɛ ɛbɛboa ma unemployment no a yɛka ho asɛm wɔ ɔman mu ha no eh, atumi akɔ fam. Na deɛ meteeɛ ne sɛ yɛse wɔn bie employment center sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aberanteɛ ne ababaawa biara no obɛtumi alog on to that program no so To match yeah, na job yɛapɛ- seekers and yɛapɛ employers. adwuma ama ɔman yi mu. Na deɛ na mebusa ne sɛ adwuma no ɛwɔ yi a yɛbɛpɛ ama nkɔfoɔ ayɛ. Yɛte ɔman mu ha ana even microfinance ne savings and loan ne banks a ɛtumi fɛ nipa nkakra nkakra no yɛgu no. Saa banks yi a meka wɔn asɛm yi, wonim sɛ saa security agencies a na ɛwɔ ɔman mu a sɛ tikɔn sɛ ɛwɔ individual security agencies a wɔn de security foɔ kɔtoto bank na no na wɔn bɔ ho ban ma wɔn. Ɛnam sɛ yɛgu saa banks yi, saa security foɔ no nyinaa nso akɔ akɔtena fie, wɔn nyɛ adwuma nyɛ. Wɔn a na wɔn yɛ adwuma wɔ banks yi, yɛasɔ se de ayi wɔn adi, bank ne gu yie ama wɔn akɔ akɔtena fie. Nti adwuma no ankasa na ɛwɔ yi a yɛbɛfa ama wɔn ayɛ na onipa korɔ no kɔ nwuro a adwuma no wɔ he yɛde bɛma no. Ɛnnɛ yi industries ɛwɔ ɔman mu ha a wɔyɛ adwuma ɛnam nkanea boɔ a ayɛ dene, ɛnam nsuo boɔ a ayɛ dene, ɛnam ɛyi sɛbi cost of materials nom ne ɛyi a ayɛ dene no, bebree lay wɔn workers off. Baabi a Unilever na nsen yi koraa wɔn de bɛto dwa so wɔn yi nkɔfoɔ adi. Nti wasɔ si ama ɔman no ankasa na ahokyerɛ ankasa bɛ mu a adwuma no bi nim. Nti wei a wɔcreate no a wɔde ɔman no sika ɛcreate no, adwuma no a wɔkɔ pama nkɔfoɔ ɛwɔ yi. Basa Kwaku da biara nso so adwumayɛ adwuma no binom ɛpere adwumayɛfoɔ. Sɛ adwuma binom nipa pere adwumayɛfoɔ Nkɔmmɔ ɛpɛ nyinaa nyɛ. Nipa a wɔbɛyɛ employ wɔn. Yɛyɛ na nka yɛakɔ institutions no na nka yɛaka sɛ institution wei pɛ 50, wei pɛ 100, wei pɛ sei, wei pɛ sei, wei pɛ sei, but he wei deɛ ɛni hɔ saa o. Indi wɔn sɛ Ghana private sector no koraa na so wɔn na fɛ nipa mmɔ aban adwuma mu koraa de mfɛ nipa dodo, ɛna saa private sector yi ni akɛpo wɔn deɛ wɔkɔ yi nneɛma mpo efiri amanɔne aba bɛtɔn no, ɔkɔ a tax ne boɔ ɔdene, nti ɔbaa a wɔntumi nyɛ adwuma no. Na nsɛn wɔ ha ɛna Kumasi business community, ɔmo a ɔmo yɛ business wɔ Kumasi, ɛbɛyɛ press conference kaa sɛ ɔmo adwuma gu ebi sɛ tax yɛ da soɔ no boɔ ɔdene. Nso wɔn no nso no wɔn anya nya sika nkakra nkakra na wɔn bi bi wɔn yi ana sɛbi sɛbi so wankɔ sukuu koraa na ɔpɛ so ɔfa accountant a sɛbi anaasɛ ɔfa secretary anaasɛ obi a ɔtumi akɔ sukuu awie na ɔno nso bɛtumi aboaboa no na wayɛ yi saa adwuma na egu. Nti ɔkɔfa graduate ne wɔyɛ na ɔde n'aba abɛtena ne office na wa wa enroll ne into ayi no. Ɛnnɛ wokɔ ɔkanhyi saa pharmacists yi a ɛwɔ wɔ hɔ yi a ɛnam sɛ nneɛma a ɛnkɔ so yi nyinaa no secretaries ne pharmacists a na wɔasesa wɔn nyinaa yɛapam wɔn nyinaa abɛtena fie. Ah ɔkanhyi pharmacist bɛn? Oh ɔkanhyi nyɛ hɔ na wɔtɔn fa nyɛ hɔ na pharmaceutical industries no wɔ paa. Ah. Ah nyɛ hɔ na pharmaceutical industries wɔ nnuro wɔn drug stores akɛse akɛse yɛtɔn nnuro wɔ Ghana ha nyɛ hɔ na eguo paa. Ne wobɛkɔ hɔ no secretaries ana ɔmo afɔ ɔmo nyinaa yɛntɔ nti ɔmo ama ɔmo nyinaa akɔtena fie ana ɔmo nyinaa reyɛ secretary na ɔmo saa atɛ ho pharmacy ne asa ma no ayɛ secretary nti adwuma no wɔ yi a woba wo ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ wobɛbie adwuma ma nkurɔfoɔ anya bi ayɛ nti no wode one village one dam ba Ɛyi wosi wosi wode wode one constituency one factory ba. Zati kɛnyɛ saa na aka ɛ. Anka ba naa no nka wabie factory no na nka yɛhunu nipa a yɛbie factory no yɛwɔ adwuma wɔ hɔ. O kasa no maa mɛm. Wopɛ saa sika no bi adi. Wobɛ yi na nka yɛhunu sɛ factory no a wo promise sɛ wode bɛba ma adwuma nkwadaa nyɛ bi ayɛ no factory no na nka wawie. Na nka yɛsɛ haa wɔn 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 ɛ ɛ subscribe to so deɛ a yɛwɔ factories bebree wɔn pɛ adwuma ayɛ yɛbaeɛ yɛabie bi nti yɛmfa nkurɔfoɔ no nkɔ hɔ wontumi nyɛɛ baako pɛ mpo. Wakɔ Dohenya. Wokasa no maame mu. West African wei a yɛyɛ wɔ Dohenya. A saa factory yi ɛnni hɔ a ɛnyɛ adwuma. Wontumi mmie adwuma no bi. Wɔn nso a wɔn wɔ adwuma no mu no. Ɔfa mpakyɛw ma ne ma ɔfa ma ne mi he. Ɔfa mpakyɛw ma ne mi he wɔ kasa no ma mɛ na mɛ mɛ ni nye ho. Teacher ni wo ka nsɛm a wonim kofi mɛ nyɛ. Ɔfa mpakyɛw ka kyerɛ ne sɛ ɔmpɛ saa. Ɔfa mo ɔnyɛ saa. Ɛyɛ saa na sɛ w'ani da wo ho na woyɛ saa ɛnyɛ fɛ. Ɔfa mpakyɛw me nsɔre nkɔ anaa. Ɛne ɛkɔɛ na nka me ne ne mmienu wa no. Na ɔfa na deɛ ɔyɛ wadom no. Na ma ne nkɔ yɛ ɔfa ne wei deɛ ɔkɔ ade wei hwan na ɛbɔ ka. Wɔkɔ a hwan na ɛbɔ ka. Wobɛsɔre akɔ. Na wosɔre kɔ a yɛ mpɔ program no yɛbɛtoa so. Wobɛsɔre akɔ. Ɛma wofa ma ne nkɔ yɛ na gye so pene no ɔsɔre. Ba so gyaa no ma yɛ sɛ ɔbɛsɔre akɔ. Ɛna ɔfa. Nti woba woka ne dɛdɛɛdɛ sɛ wobɛma nkurɔfoɔ anya adwuma yɛ. Nti wo bɛ create one district one factory. Sɛ TK me ne wo kasa yi, district no menim baabi a yɛabie bi afɛ nipa mmienu anaa mmiɛnsa anaa nneɛma na wɔyɛ no yɛtɔn bi market bɛn mu ne yɛtɔn bi. Ah, Mr. TK, wo deɛ wotaa wotaa nante. Wonte sɛ yɛabie bi anaasɛ. Mese me deɛ mente mente sɛ yɛabie bi a yɛtɔn mu nneɛma ɛwɔ store wei anaasɛ sɛ ana mente sɛ nnipa mmienu anaa mmiɛnsa bi yɛ adwuma wɔ hɔ menhu bi. Koraa. Mente bi. Ba Na wote kurom ha. Na wate sɛ wɔn asi bi deɛ. Me me te ne wɔ ɛsɛn deɛ deɛ ɔtorofoɔ na ɔte me danse ne wɔ ɛwɔ fuom. Ɔtorofoɔ ɔtorofoɔ na ɔte me danse ne wɔ aburokyire. Nti wobɛtena na aka kyɛm sɛ wɔ danse ne wɔ aburokyire anam adwuma di. Fa me kɔ hɔ na me nkɔ hunu. Me te yɛ yɛ se ɛyi ɛyi suhum ha ya. Ɔmo ɔmo yɛ saa ɛyi prison foɔ na ɛwɔ hɔ no. Yɛ sɛ ɔmo yɛ toilet roll. Tɛti ke mpatsɔ toilet roll no wakɔtɔ bi ama yɛn hu. Store bɛ mu ne yɛ tɔn no. Nnipa sɛn na ɛyɛ adwuma wɔ hɔ? Wo doubt anaasɛ? Ɛyɛ tɔn no wai, kofa bi brɛ me na mempɛ na me use bi. Mepɛ toilet roll atɔ, mepɛ wɔn deɛ no bi atɔ. Nti ɔfa ticket nkɔ nsa wɔn nkɔtɔ toilet roll no bi. Ɔbɛtumi aboa me, so ɔyɛ media, ɔyɛ media person. Wɔn nkɔ nkɔtɔ toilet roll. Ɔtɔ baa ne yɛhunu bi. Na adɛn na ɔsɛ adɛn na ɔsɛ me na mekɔtɔ saa deɛ. So sɛ nyɛ wo na abɛkɔ personally o, wo producers wɔ ha. Na adɛn nti na ɔsɛ ɔmo na ɔmo kɔ. Sɛ sɛ meka na wonsɔre nkɔ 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 Nti memfiri ha Memfiri ha nkɔ suhum nkɔpɛ toilet roll. Eti ɔno deɛ ɔnsɔre firi ne siti nkɔ suhum nkɔtɔ toilet roll. Sɛ ti ke Tie Jennifer twɛn Kwaku bu Kwaku bu ahwɛ m'anim a menka asɛm nkyerɛ wo. Hwɛ n'anim na ɔnka asɛm nkyerɛ wo. Hwɛ m'anim a menka asɛm nkyerɛ wo. Kwaku bu ahɛ Kwaku bu ahɛ hwɛ m'anim a menka asɛm nkyerɛ wo. Saa sika no mede duru nsɛm no mede tɔ twofi. Wotɔ twofi ɔ. Mawe ne kɔn. Wagye kyetɔ kakra. Watɔ tea bread ne bi. Ɛno ano no. Can you imagine? Nti Mr. TK deɛ yɛduro no ɔman a yɛduro ni even nursefoɔ mpo a ɔmo yɛde ɔman ne sika tete wɔn mpo no yɛmpɛ sɛ yɛbɛ post wɔn. Ebi te fie. Even na teacherfoɔ a yɛde ɔman ne sika tete wɔn ɛsɛ sɛ nke post wɔn ebi te fie a yɛn post wɔn. Wose wo saa akɔ bie app bi na nkurɔfoɔ aba so na wɔn ba so a wɔkɔpɛ adwuma ama wɔn adwuma no wakireti no wɔ yi. Ɔba so owia bɛ te hɔ afiri hɔ. Boy no nkɔ wɔ anisoade hunu a ɔbɛyɛ o ɛyɛ fantastic ɔfa ɛyɛ fantastic idea na boy no de aba no but ɛkwan ni hɔ na aban no ankasa tɔ sɛ yɛdi agu adwuma ɛwɔ ɔman mu nyinaa nti wei no ɛni effect ɛni impact. Ah. A ɛbɛboa ama temanmufoɔ ayɛ adwuma. Even youth employment mpo anka ɛsɛ nka by now yɛafa nnipa dodoɔ more than 200,000 no, wɔn a wɔafa wɔn kura nu 90,000. Unemployment rate kɔ so hwan time? Sɛ ɔne mbɛyɛ adwene sɛ da biara in the life of ɔman in spite of the fact sɛ ebinom lusu adwuma no, adwumayɛfoɔ no bi nso ɛrepɛ adwumayɛfoɔ. Berɛ Ɔfa ho sɛ biara. sɛ nka saa na ɛte wɔ case a hwɛ nansi ara na foreign investors koraa sɛ ɔman no ɛnɛ ɛnyɛ ɛnyɛ conducive for Asɛm a business. obisa wo nyi ano o. Wakɔ Enti fa baabi sɛ foforɔ wo mmerɛ nyi bi a ano. na asɔ wɔn pɛ adwuma no na business no yɛ conducive na environment no yɛ conducive ama business atumi aba. Ɛnnɛ yi wɔn a na nka wɔn de business ba na first na wɔn sɛ ɛyɛ no wɔn a na ɛsa akasa sɛ ɔman no yɛ conducive for abɛtumi de ayɛ adwuma. Nti wokɔyɛ adwuma no sika no wɔ adwuma no wɔ na wokɔyɛ na wafɛ nipa ma wɔn akɔ akɔyɛ. Nti saa nneɛma no a ɛma nkurɔfoɔ nya adwuma yɛ nyinaa nya sika tumi create adwuma no nyinaa wɔgu ne nyinaa. Nti wokɔ wokɔ wokɔfa no wɔ ɛde watumi apɛ adwuma ma nkurɔfoɔ ayɛ. The the point a manya ne sɛ wose nka idea no deɛ yɛ fantastic. Yes. But adwuma no ɛɛ ɛna ebi ni Wa create bi. Ɛna wɔn admit Ɔmo wɔ so bi. sɛ ɛbrɛ biara nso nipa bɛhia sɛ obi bɛyɛ biribi ama no Mmerɛ na nipa bɛhia te sɛ computer no koraa sɛ akɔ n'anim ana adwuma mmienu anaa nipa mmienu yɛ a wɔn na ɛyɛ no. Ha? Adwuma a na mmienu a mmienu yɛ ana wɔn na ɛyɛ wɔ agye sɛ wɔawo create bi nti na Nana Addo ɔba no a na ɔte ne tiri ɛwɔ wɔ ɛyi ɔte ɔte ne vision ne yɛ ɛyɛ ɛso na ɔsɛ the vision kɛseɛ. Yes, a ɔte obe create one factory one ɛyi district no. Na ɛdene na ɛde adwuma bɛbrɛ nkɔɔfoɔ no na nka nsusu yɛ ne sɛ wa create saa factory no ama no aba na yɛpɛ nipa bebree ama wɔn akɔyɛ adwuma ɛna wɔn nyɛ bie na yɛde app bi aba so obiara apply to hɔ na yɛmfa wɔn nkɔgu factory no mu. Sɛnyɛ no Wonyɛ. sɛnyɛ no nkwa no employment avenue. National service foɔ kora ɛkɔ sɛ department no kɔyɛ national service no yɛfo wɔn. National service foɔ no sɛ adwuma no wɔ hɔ a national service foɔ no ɛkɔ department ne agencies no ɛkɔyɛ national service foɔ no afe bi wɔn wie mpam wɔn. Okay. Nti wɔn wɔ yi adwuma no wɔ yi. Alright. Okay. Jennifer. Ɔfa. What to the point no? Ɔfa mate ase na nka. Nka bɛ switch. Dɛ n switch mesrɛ wo. Wo switch ɛnyɛ mpakyɛw. Yes, sir. Nkɔmɔ mpɛ sɛ yɛdi Just one minute pɛ na mente wɔ Saa nkɔmɔ no so ehia yɛn nyinaa. Mpɛ Ɔfa sɛ nka mesrɛ meti wo mu a adwene fa wa ho. mpakyɛw. Ma mente hɔ no kakra mfiri hɔ. Nyɛ saa. Okay. Sɛ nipa Mɛma bɛ 1 minute pɛ na 1 minute pɛ. Ɔfa wɔn sɛ this shows clearly enyuma pa a NDC foɔ bɛgya ma Ghanafoɔ. You see deɛ deɛ ma ne yɛ politics ne partisan no. Sɛ sɛ Kwaku bɛtena ha yi, wɔn tiri mpo nyinaa no sɛ some years to come wɔn bɛba power. Wɔn nso wɔkasa nyinaa no nkɔmɔdie mu nyinaa no, not a single policy a wɔn bɛtumi de aba na ɛba abɔnten. Rather he is condemning. Wɔn nsa mɛkasa mɛka kyerɛ sɛ sɛ even ɔbɛkasa adeɛ no koraa yɛ a, he will condemn it. Now mepɛ sɛ mebisa asɛm bi sɛ Kwaku problem no nyɛ ha nkwa na efie ha deɛ yɛatena ha yɛ wada sɛ yɛ aka ho asɛm ho asɛ the issue with one district one factory, $1 million each constituency no, what is his problem with it? Is it because ɔmo time no na nka yɛbɛtabiri sika na ba abɛto hɔ na constituency anaasɛ nipa a ɛwɔ fɛ temamufoɔ a ɔmo wɔ baabi a ɛwɔ sɛ sika no kɔ no ne yɛn hu ne ayɛ ne wɔn Basa nkyɛn wakyerɛ ne na deɛ sika no ɔka ho asa asɛm. Ɔsɛ ɔfa ohun factories no. Wɔfa na ɔbɛyɛ dɛ ne wahu Ohun sɛ ɔhyɛ ntaabɔ sɛdeɛ ɔpɛ specs a sɛ ohun no. Ɔfa wotie wobɔ kankama specs sei a biribi yɛ kɔ so wɔ ha bi a nyɛ adeɛ a wobɛhu no o ɛna ade ntaabɔ specs kate w'ani a nyɛ adeɛ a wobɛhu no. Jennifer, Na ade a- assume sɛ nyɛ Kwaku na ɛka saa asɛm. Ɛna mebisa wo sɛ yɛwɔ districts bɛyɛ, how many districts we have? 200 and 200 and something. something, eh. Na mebisa wo sɛ mu dodoɔ sɛn na yɛayɛ a, would you be able to give me a number? Ɔfa wonim ɛno nti na ɛyɛ me dɛ na meka nkam kaba bɛsi biribi so sɛ sɛdeɛ Kwaku ka sɛ wonim saa na ebi obi nso te baabi bi a ɔhwɛ ɔbɛka sɛ wonim. That is why a His Excellency ama mpanimfoɔ yɛde wɔn atoto saa nneɛma wei ano. We should give them the opportunity to come and sit and explain. Of course, I'm a director of communications, me a national executive of my party. I should be able to tell you certain things. Ɛwɔ sɛ yɛma wɔn akonnwa no bɛtena ha na yɛkyerɛ mu akɔ aku mu ɛne sɛbe wɔn ebi a wɔn adwene yɛ wɔn ntanta ehunu sɛ adeɛ maame ma one clear example. But what you Wokɔ say do- as a communication officer, no, Yes. it should be part of what Exactly. discourse because obetumi Ɛno akɔ no- akɔhyia baabi. ɛno ho asɛm na me Na ka na bɛyi. yɛbisa wo. Ɔfa, ɛno ho asɛm na Ebi ne me sɛ ka bɛyi. Kwaku sɛ ɔno deɛ ohun Kwaku no ɔbɛdɛ no wahu ɔfa nti sɛ meka kyerɛ obi a ɔno hwɛ me a ɔno no ɔmfa Kwaku adwene yi bi ama no ate aseɛ sɛ wahu ne ɔmo ka sɛ ne yɛwura John Kuma hɔ wɔn nso ɔmo asi one of the biggest friend sɛ wei tomato friend sɛ wei yɛsɛ yɛfrɛ no greenhouse ɛwɔ Dɔwɛnya ha yaa Dɔwɛnya ha nti na sɛ bibi a mede no bɛtena ka ɔmpake ne prado Wɔsi no ɔte yɛse. mu no mede no bɛtena meka Wɔsi sɛ yɛse. yɛse wasi ɔmo asi ama Ɛwɔ yi, ɛdeɛn na ɔmo sector tɔn no hɔ? minister akɔ ɔmo akɔ akɔ Ɛdeɛn na ɔmo tɔn no hɔ? yɛnka sɛ yɛtɔn ɔfa. Ɛdeɛn na ɔmo One yɛ thing no hɔ? NDC doesn't know ne Nti sɛ deɛn na ɔmo yɛ no ɛnyɛ hɔ? sɛ wosi factory na ase yɛ yɛbɛyɛ specialize ɔfa ne yɛ ada no na specialize na ba. Nti Let ɛyɛ me dɛn? si da bi abɛbɛ school ni mi hyia Nti ɛyɛ ɔfa dɛn? biribiara, we trust the process. Ɛyɛ process, ɛnyɛ event. Ɛna ɛduru he? Ne yɛbɔ twene mu na wo Nti sa moaduru kete he? wie Moaduru he? a wasɔre akɔ. Moaduru he? Mepatwɔ, please, ɔfa yɛyɛ adeɛ no wie a sɛ yɛ tomatoes te sɛ deɛ meka yi a yɛbɛte afidie bɛyam yɛde bɛgu container mu, yɛbɛ store, yɛbɛ export bi. Kwaku should know that. Enti nkurɔfoɔ pɛ Enti adwuma nyɛ yɛ. sɛ nnɛ na Enti yɛde nnipa sɛn na ɛyɛ nkurɔfoɔ adwuma ɛpɛ wɔ hɔ? adwuma yɛ ɔfa. That is Nnipa sɛ why ne pɛ bi a akɔtɔ akwanya a wei wɔbɛgye bi ayɛ atɔ. dɛn aba Kwaku abɛda na hɔ. meka sɛ ɔsɛ sɛ obi kasa That, Ɔfa that ma is ne fa ma ne ɔfa ba that me deɛ is mu kasa why ntia. akwanya wei aba abɛda hɔ a that's him nti ɛyɛ normal wo deɛ ɔfa gya ne ho sɛ ɔnim ɔnim ɔhyɛ da na ɔbɔ apɛ yɛ saa Ɔsɛ sɛ ɔde n'atom a ɔne nti na nti na akwanya wei ayɛ nti ɔde n'ano atom bi ɔntwa so na menkyerɛ no adeɛ. That is why akwanya wei aba abɛda hɔ sɛ yɛbɛfa nipa. Ɔfa in as much sɛ adwuma no yɛbɛ feel sɛ bi ɛyɛ office work nkoa no, te sɛ deɛ wɔɔka yi no, yɛbɛtumi de nipa akɔ. Ɔka asɛm bi sɛ national service foɔ, ɔmo, me, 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 menim obi a eh, ɔyɛɛ national service a yɛafa no adwuma no mu, ɛnyɛ baako, nyɛ mmienu, nyɛ mmiɛnsa. You see, nneɛma a moyɛɛ nyinaa no wo display ne ha ama Ghanafoɔ ahu how wicked your government was. Don't do that. Nti na woyɛ biribi a na metwe wo sɛ, mebu m'ani kyerɛ wo sɛ Kwaku gyae. Because ɛba saa no you expose your government, you expose yourself. Don't do that because wontumi nka nkyerɛ me sɛ even your time no obi yɛ national service te sɛ UTV ɔbɛyɛ national service hɔ a wannya akonya wɔ ha anyɛ adwuma. Just Dodoɔ because sɛn na just yɛfa because you wɔn? want to come to power Dodoɔ nti no sɛn na yɛfa you wɔn? sit at the bench and be throwing uh, Dodoɔ threats sɛn aboɔ na ɛde yɛfa bɛba wɔn? park no so. It is Wɔn not mo the na best. ɛkɔyɛ national It service is wɔn not wia the na best yɛfa wɔn. because sɛ ɔka Ɛnna sɛ mo mo woka pɛ so na sɛ NPP foɔ no mo adwuma de wei wɔn na kukuo aba ama no fa ɛyɛ wɔn. me dɛ wabɔ Justin Kodua aba so ɔyɛ aberanteɛ ɔtena ase ɔkre ɔ ɔ ɔkreke ne brain ɔho sɛ yes yɛde wei ba ɛbɛboa ɛbɛboa yɛnhwɛ deɛ Kwaku Boahen bɛka Temanmufoɔ no embrace ade no na wohwɛ nipa ɛkɔ obiara agye atom nipa ɛkɔ ɔfa ɛnyɛ sɛ NPP congress na Okay. ɛkɔyɛ anaa rally Me ɛne one ɛgye minute na tom kɔyɛ mu bɛyɛ 5 minutes. nti mesrɛ wo wei deɛ meda wo ase but Kwaku should get it if they don't have a single policy ɔmo sɛ yɛba a wei deɛ yɛde bɛba Looking at, na at yɛ him ɔnkyɛ now, ni I think he's now gotten it. Exactly. Ɛdeɛ no Nti no. na wayɛ din no. Ɛdeɛ no Nti no na ɔmo ɔbɛtena yi ɔmo ni policy. get it. Wopa afei yɛ wɔ John Dramani Mahama bɛtena ha. Na ebisa sɛ JM wo ba a wo se wo ba no policy bɛn na ade ba. JM nya Akufo-Addo single policy Akufo-Addo nka ne nkyerɛ policy wo. wei. Wɔnka nkyerɛ wo. Nneɛma bebree Akufo-Addo bɛyɛ policy wei. implement yi. Busa Yɛ sɛ Nana Addo implement yi. Dankwa Ɛnɛ wɔfa Akufo-Addo asefoɔ His nyɛ Excellency. school. Ɔfa maame ma wayi bi wo kura Wɔfa deɛ ase ebi bie a no wonte wɔ yɛ ɔfa kɔ wotie. school. Wɔfa ase Wokɔ bie ne no kurom kɔ hwɛ. Da bi a mɛtena mɛka. Saborɔnum Wokɔ ne kurom Saborɔnum a, yɛfa Adudama wo kurom, woma ne wo nsa nifa straight to Saborɔnum, wofa nsa left sei Ahwerewam na wakɔ akɔpie Tɛpa, meboa. Yɛ adopt school hɔ, ɛnɛ wɔfa asefoɔ not necessary sɛ wɔn bɛba eh, ti eh, fɛn sɛ ti a mass, wɔn nyɛ sɛ wɔn kɔ Opoku ara ɔfa, nyɛ sɛ wɔn kɔ prɛ, wɔn ara ne kurom o, ɔtena ha ɔkasa no, ti na ɔkasa meka kyerɛ sɛ he is a national Ɔno ne service kurom yɛ but dɛn? wɔfiri Adujama, wɔfa hwɛ, woduru Adujama a, woma ne wo nsa nifa sɛ straight to Saborɔnum, Saborɔnum nsa bonkum na wofa Ahwerewam na wakɔpie Tɛpa. Ɛyɛ me dep ɛɛ me boss deputy ɛɛ fɛn sɛ director general efiri Tɛpa Nadmo ɛhɔ na ofiri. Wofa wokɔ pie Saburo no mu a yɛ adopt school wɔ hɔ. MP ne yɛ ɛfrɛ sɛ Honourable Francis Adabo Manu. Akɔ akɔ hɔ na ofiri ɔfa. Na wɔfa asefoɔ bɛnya opportunity akɔ school ɔfa. Eti ne nyinaa nyɛ nneɛma aban yɛ a ɛbɛboa wo kwaku. Sɛ ɛnɛ me wɔfa ase mekɔ pere ama no aba prɛmpɛ wɔ aba ha. Don't do that because woyɛ saa ɛma mo ho yɛ ahi more already no mo ho ahi. Kɔnsɛmɔne a mudi yɛ no dɔɔso. Ɛnɛ wo te yɛ ka sɛ enyuma agu, enyuma ni ɔfa. Yɛ mo time 2015 ɛna restaurant bi wɔ East Legon ne yɛfrɛ no Wine and eh, Dine and Wine. Electricity tariff nti ɔmo kɔ kasa mu sɛ yɛnhwɛ ɔmo bills ho ma ɔmo. Mo ka kyerɛ ɔmo sɛ so ɔmo ntumi ɔmo sesa ɔmo nneɛma na ɔmo nkɔ. Of course they left. Then you come and sit here after 4 years and say things you don't know. What are you talking about, Kwaku? Kwaku. Mɛnyɛ saa. Jatike, ɛmɛ Ah, nwanwa sɛ ɛnyɛ nka saa, mɛnyɛ saa. me nua baa wa ama ɛnɛ koraa nkɛyɛ. Wa- Because deɛ ɔɔka no, Wa- ɔnhu ne wei ti, yɛ asɛm. ɛnhu na sei Wei na yɛ so asɛm. de kasa ma wo party deɛ Wei na yɛ mo asɛm asɛm. bɔ mo asɛm bɔ ne Wei pɔ yɛ paa asɛm. o. Mo ba pɛdeɛ paa na ade So ba. because Apart ɛna from ɔbaa sɛ yi wɔbɛka ebi. ɔnka hwee Don't a do that. ebetumi ɛde vote baako koraa brɛ no. Deɛ Ah. ɔka ne Waa, sɛ baabi akɔ ne akɔdu. party na ɔmo agu ɔman no ɔbɛ justify. Party a yɛgu ɔman bɛn? Ɔman a Nti Tike, wotum a wo atɔ. deɛ Dɔfɔ mpɛ meka sɛ ne mehu sɛ sɛ, papa yi, me deɛ- ɔfiri Pakistan anaasɛ Togo na ɛbɛtena ɔman Me yi mu. deɛ- Mpakyɛ, ɔyɛ Ana Ghanani. wɔyɛ Ghanani? Ɔyɛ Me deɛ- Ghanani. Ɛnneɛ ne nkɔmmɔ no Womia nyɛ. me Yɛfrɛ no nsa Kwaku dodo. Boahen. Ne Womia me nkɔmmɔ nsa- no nyɛ. womia me nsa dodo. Memia wo nsa na ɛyɛ deɛ yi because nsɛm no aka no nyinaa nyɛ. Nti Mr. Tike, wohwɛ baabi a ɔman yi aduro Ɛkɔ ne he? anidaso a asa ne awerɛhoɔ a ɛwɔ ɔman mu ha a, menye nie sɛ nka me nua baa yi ɔbɛba abɛtena aka Wotumi no sɛdeɛ wotumi ɔsi. heha mu akasa afei wowia wo home So kora ɔde na wo mpakyerɛ pante no, de ɔman a yɛte mu seesei Ɛka yi, sɛn? ɛyɛ nnɛ yi, nkwadaa ntumi nkɔ mma. Wonim sɛ Mr. Tike, yɛato nsuom. Sɛ magya adekyerɛ 5 Wonim sɛ years. yɛato nsuom. Sɛ wonya adwuma wɔ education ministry, wɔka sɛ magya Wonim sɛ yɛato nsuom. magya adekyerɛ 5 years. Yɛato nsuom nansa ne This nɛ. year, raise tariffs. Wonim sɛ yɛato electricity. Nti mo time kɛyɛ ntom. Wonim sɛ talk time mpo koraa yɛatom. Ɛna wotɔ credit a yɛatom. Baabi a ɔman Nti mo deɛ nka aduro mo ntom. ɛnɛ ɛyi petrol petrol Ka bɛyɛ saa, koraa adeɛ a moto mu bɛboa last ɔman yi biara mo mpɛ. ama yɛato fɛɛ mu. Can you imagine? Ɛmɛ nnɛ yi ɔman ahokyerɛ a Akufo Addo His Excellency de abrɛ Ghanafoɔ no wasaa de ahokyerɛ no asaa akɔ fourth gear. Ama nnɛ yi baabi a bɛduru bia na obi yɛ su. Anka wo deputy national communication director wobɛba bɛtena na bɛsympathize with temamufoɔ no wote agya Ada, ɔmo deɛ na ɛwuo. ɛfiri sɛ wodeɛ bia Ɔmo deɛ na ɛwuo a mene wodeɛ ɔmo yɛma kɔtɔ agya kupɔn adoɔ. ɛfiri sɛ wodeɛ yɛma kupɔn Can you yɛma kaa imagine? Ɔfa wei nyinaa. Enti wo Yɛma me me kaa. Ɛnyɛ ne enti wo deɛ Yɛma deɛ ma point of waso me me dwo kaa bɛ ne yɛma me. enti Ghanafoɔ su a ɛmfa Yɛma ho me me kaa. Wo kyɛ ɔfa afei de sɛ ɔhu baabi. So ɔna mepa kyerɛ no ɛfa ho na nka fa ho a nka menni sɛ nka ba bɛtena ha sɛ akeka deɛ wokan. Okay. Keka nsɛm sɛ yɛate de asɛ ɔte baabi a wodidi. Ɔfɛ sikadie tantan a ɛkɔ so yi. Ɔfa hwɛ green house ni ni. Yɛsi yɛn nkwalaa. Wɔn nya deɛ n'ani. Ɔfɛ Ɛnyɛ mi na mi yɛ ɔfa ɛni. Ɔfɔ ate sɛ yɛsi yɛn nkwalaa na ɛba abɛkyerɛ wɔn sexuality ɛwɔ sukuu mu. Dabi akɔ akɔsi. Wokɔ tisi hɔ a. Kasa wo na anyɛ tenten anka na nka mpɛ sɛ yɛka Ɔfa ho mpɛ sɛ asɛm. nka mɛ mmerɛ kakra ne yɛnka ho Kakra asɛm. bi na nka yɛmfa ho Ɛnti Ɔfa mɛ yɛmfa kakra bi kakra pɛ. Ɛhɔ no deɛ ɔfɛ ehia papa. Kakra bi pɛ. Ehia paa nti ka w'asɛm. Mehyɛ aseɛ afiri Kwaku so. Ɔfa. Kwaku na wokyerɛ Wobɛte w'aso adeɛ. anɔpa yi. Aha. Wobɛte. Ɛɛ, deɛ na wonim fa ho? Ɔfa. Unfortunately, bi a ne yɛntumi anka no bebree. Bebree. Ɛ, Ɔfa me me master deɛ time ɛyɛ me kakra ya bi. sɛ yɛba bɛ justify sɛ yɛn mmeranteɛ ne yɛn nkwadaa nketewa from KG yɛbɛ expose wɔn to sexual pleasure. So ɔde mepa kyerɛ no sɛ deɛ akwadaa no pɛ no ɛno na ɔtumi yɛ. Obi ntumi ncontrol no. Sɛ akwadaa no yɛ bɛrima koraa na ɔpɛ sɛ ɔne ɔbaa, akwadaa no yɛ bɛrima na ɔpɛ sɛ ɔne ne yɔnko bɛrima di agorɔ a, yɛma ne kwan ma ne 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 ni. Sɛ akwadaa no yɛ ɔbaa na ɔpɛ sɛ ɔne ne yɔnko baa di agorɔ a, yɛma ne kwan ne ne ni. Akwadaa a wɔwɔ akwadaa ketewa bɛkyerɛ sɛ deɛ sɛ sɛ wɔsi use condom. 6, 7 years akwadaa yɛbɛkyerɛ sɛ deɛ si use condom. Ministry na bɛka sɛ saa nneɛma no nyinaa Mr. ɛnni Tike. ɔmo oyi no mu. Ɔmo ma ɔmo ma ɔmo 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 ma ɔmo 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 handbook na ɔmo de kɔkyerɛ nkwadaa no. Me deɛ menhu. Ohu, menyi nkyerɛ wo. Mahu nneɛma bebree. Ma ma menyi nkyerɛ wo sɛ book no, book na nkata, book handbook no. Wopa bɛyi atwerɛ Ɔyɛ sisi a. ɔyɛ teacher no wɔ class no na ɔkyerɛ saa. Ɔfa page 11 ɛwɔ hɔ. Page 11 ɛda hɔ sɛ comprehensive sexuality education yɛkyerɛ wɔn mo. Page 11 of the ɛyi handbook na wɔn de kɔkyerɛ nkwadaa no adeɛ no. Wopa ma menyi nkyerɛ wo sisi a. Menyi nkyerɛ wo sisi a. Okay, wode toa so na. So ɔho a ɛwɔ mu ɛno anapɔ gye tom ɛwɔ Peace FM sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛwɔ mu, but wɔn anka nkyerɛ wɔn sɛ wɔn nkyerɛ wɔn. Okay. Na wode hyɛ mu yɛ dɛn? Asɛm ato anɔpa yi. Wode hyɛ mu ɛyɛ dɛn? Wode hyɛ mu ɛyɛ dɛn? Meanwhile nso January ya 30th January 2018 anapɔ kɔkyia uni ɛyi uni ɛyi uni ɛyifoɔ ɛyi UNDP, yes. Wɔn ɛyi UNDP. UNICEF ɛyi uni ɛyi UNICEF UNICEF foɔ sɛ wɔte ɔbɔ ɛyi ɔno ɔmo yɛ program bi for sexual education yaa ho. UNICEF, you are sure of that? Yeah, ɛɛ ɛɛ UNDP. Wokɔ bisa no ɔno ɔno asɛm a wɔka. Okay, yes. Okay, UN, one of them. Yes. Menka ne saa. Ɔfa, yes. Na napɔ ɛkɔhyia wɔn mo no, ɔka kyerɛ wɔn sɛ it is time sɛ comprehensive sexuality ɛyi no education no yɛ introduce no wɔ school mu na nkwalaa biara from KG ɛkɔpem JSS no wɔn bɛnya saa anim deɛ. Sɛde kɛnyɛ saa nɛteɛ. Waka wie a, nti September yi yɛde ba a ɛnura Okudzeto Ablakwa ame ate aseɛ sɛ Swedenfoɔ de sika brɛ mo US$25 million sɛ mo fɛ nyɛ sɛ adwuma no. Wonu sɛ ɔna yɛ parliament ɔyɛ in charge of foreign affairs. Sɛ 25. US$25 million. Mete 22. Ɛ 22, okay. Menim 22, saa na, 25, yes. saa. A yɛde abrɛ mo sɛ mo fɛ nyɛ sɛ education no a mo de asate yɛ saa manual no, book no, guideline no, ɔfa efiri he? Ɛnyɛ Ghana sika na yɛde kɔyɛɛ nti anyɛ ntomu a wobɛnya ho akɔ akɔyɛ saa guideline no de anenam saa guidelines na wɔde aba no a mo distribute a from KG yɛbɛkyerɛ wɔn mo no. Ɛnyɛ saa guideline no, ɛnyɛ Ghana sika na yɛde kɔkɔ yɛɛ nti sɛ ɔte biribi asɛ ni hɔ a, guideline na Ghana nso yɛ flag da kyire no a yɛ national flag da kyire no, ɛno nso mokɔyɛ firi he? Mokɔnya firi he? Hwɛ, Mr Tike, wokae sɛ mmerɛ bi a ɛsɛ sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo tuu kwan akɔ UK a yɛbusaa no sɛ gayism ne lesbianism na ebɛtumi aba wɔ Ghana ha ansa. Wɔse saa tem ɔno ɔkɔɔ school wɔ UK, saa tem wɔ hɔ no na ɛnyɛ so massive saa, but mmerɛ bi ba no a mmerɛ no kɔ n'anim no ɛma ɔmo gye gayism ne tom. Nti sɛ ɛduru Ghana ha na sɛ nkwalaa no nya saa nteteeɛ no a, it bounds to happen. Ti yɛ smuggle ne abɛkyerɛ nkwalaa no na wɔn ate gayism ase na wɔn ate lesbianism ase. Na eduru baabi a eduru baabi a ɔfa na yɛde aba sɛ aa yɛnyɛ nkwalaa no bɛyɛ 15, nkwalaa no bebree ani agye ho nti no sese yɛkɔ akɔkɔɔ so constitution no anaa yɛkɔ test constitution no ahwɛ na yɛde akɔhyɛ mu na wote hɔ na wo ba na ɔde ɔba baa na ɔde ɔba abɛfi sɛ mama meyere ni. Ɔtenetene sɛ ɔde ne nsa wɔ m'ani a ɛbɛyere wo. Ɔba bɛrima na waba na ɔde bɛrima ba. Fansa fansa me bɛn me saa. Ɔba bɛrima na waba na wabɛka kyerɛ wɔ sɛ me me ɛyi ɛyi me yere nie na ate wɔ na w'ani gye ho. Ah, na na me deɛ makasa. Deɛ ɛkɔ so sei anka mo nyinaa mo bɛba na mo bɛ condemn no, mo condemn ɔfa. Wonim sɛ asɔfofoɔ akasa wɔ ho sɛ wɔn bɛhyia wɔn. Oh, yeah, Na yeah. the way a nsɛm a wɔka kyerɛ wɔn nyɛ saa pɛpɛpɛ na wɔn hu no wɔ book no mu no. Ɛno na ɛkɔ soɔ yi. Okay. Asɔfofoɔ, e, e, mo, mo, Kwaku- ayifoɔ koraa kasa, yɛn nua ayi, eh, sheik, sheik no mo koraa kasa. Me me ka sɛ yɛ brɛ no esua. Nti So- bi a next week mo ba na Mpakyɛ, yɛ- yɛ- yɛ yɛ- nya yɛ- extension. Yɛ ne yie. Nti ɔfa ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ha, But these are ɛnyɛ your papa. preliminary. Yɛ- ɛnyɛ ɛnyɛ papa. Yeah, yeah, yeah. Yɛnyi mfiri mu. But Ɔfa- ma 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 Na ɛmmoa. menkyia Reverend Professor Cephas Na Omenyo. Reverend Professor Cephas Na Omenyo. You watching us live. Thank you so very much. Lawyer Vincent Akins. Anɔpa yi, mekyia wo, me nua panin ɛno no. Jennifer. Kyɛw meka adeɛ ketewa bi akyerɛ wo. Ɛyɛ time no sua. The need for comprehensive sexuality education in Ghana with emphasis on Ghana. Pakyɛ wotie? Wokan firi he? Meka firi Ghana web. Hwan phone nyine na ɛda he? Ɛwɔ wo phone so. Mo deɛ mpakyɛw sɛ ma producer nyimra no yɛn All right, Why? okay. You kan. Na yɛdi teacherfoɔ da. That was somewhere 2015. Ɛna ɛfrɛ no sɛ yɛ maame gye na Opoku Agyemang. Ɛkoraa kɔkaa saa asɛm wei sɛ menyɛ menyɛ mepakyɛw menyɛ equalization. The need for ɔyɛ ɔbaa o. Kwaku sɛ meyɛ ɔbaa na mete hɔ. The need for comprehensive sexuality education in schools with emphasis on Ghana. Ne twi yɛ sɛ ho ɛho bɛhia sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ nkwalaa mmɔfra sɛ yɛbɛhu sɛ yɛbɛhu yɛ asene mu me me hu sɛ mɛkɔ no saa. 1993 thereabout na yɛ life skills teacher ɔbaa ɔsɛ maame hwɛ ɔn na ɔhwɛ wo pant yɛhwɛ wo ho sɛ odi wo ho ni yɛkyerɛ ho siesie that time. Now momo time one Mr. Okobi ɛsign a document to the CSE a yɛka yi. That time yɛwura Okudzeto Ablakwa no a na ɔmo nyinaa kasa ho, they didn't see, they didn't find fault, they didn't see anything with it just because it happened in your time. Fine, sɛ woka sɛ there's a video going around sɛ yɛwura Anapo minister koraa ka ne mmerɛ bi sɛ bɛba so no sɛ ɔfa yɛ implement it. Anaasɛ yɛaka sɛ yɛde kɔ akɔyɛ adwuma yɛahyɛ teacher ni sɛ teacher ni anaa ɔmo kɔ ɔmo workshop no yɛka kyerɛ mo sɛ aha no deɛ kyinkyini akyɛ monkɔ na monkɔ akɔ implement it. Something that somewhere 2015, 4 years ago, mo ankasa koraa mo adwene ho ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ wɔ sɛ yɛhyɛ nkwadaa no yɛkyerɛ ɔmo wɔ school. Then you come and sit here, say things you don't know. Ɔfa me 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 ba yɛ ɔbaa o, me me ba nyini o. Ɔfa me ba wa me wɔ abaya kama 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 wɔ hɔ. Wɔde bɛ wɔde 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 Do wɔde bɛrima Adi wɔde nti na bɛrima ɔde- ɛbɛ Do fie. you Adi nti think na sɛ ɔde ɔde kama bɛrima kama Wɔde bɛrima ɛbɛ fie. Wɔde bɛrima Sɛ ɛno na mode ba. ɛbɛ abɛgye deɛ. Ɛno na ɔde ba Ɔfa, sɛ ne kuro one ne thing yi no. NDC doesn't know no sɛ biribiara a ɛbɛfiri wɔn hɔ ɛbɛba a bi a anyɛ hoo yɛ no wɔn feel sɛ it is okay. Frɛ ne sɛ bi aban bi aba aban asesa yɛakɔfa adeɛ aba sɛ yɛnkyerɛ wɔn sɛ moyɛ saa no, computer no lie, eyi nsɛm a moka yɛ nyinaa de aba mo former, what do you call it, frɛ ne sɛ maame mo din ma nkoraa na ma nkɔka asɛm koraa mi nim wɔn kɔyɛ program wɔ bɔɔga yi mo health, one of your health ministers, he was a deputy also, kɔ confirm sɛ wɔsi yɛ kyerɛkyerɛ. Ɔnka no wɔ baabiara. Ɔnka no wɔ baabiara. Ɛnyɛ nokorɛ. Teacher ni wunim Ɛnyɛ biribiara ɔba na nokorɛ. ɔbɛkyerɛ TV so na ɔka Ɔnka nneɛma a ɔnim. biribiara. Ɔfa Ɔnka ɛkyerɛ the biribiara. need a ɛwɔ si yɛkyerɛ sɛdeɛ yɛ use contraceptives, sɛdeɛ yɛbɔ nkwadaa ho Akɔrɔ ban, akɔrɔ wɔ yɛ six stop years. abortion. Akɔrɔ wɔ 6 years na ɛsɛ Oh, kyerɛ no. Kwaku, Kwaku. Akɔrɔ wɔ 6 years na ɛsɛ Minister kyerɛ no. kasa yi ni wotie. Mete 6 years na sɛ ɔfa wode sɛ kyerɛ dua ɔfa ma no nya deɛ ɔyɛ sɛ ɔde dua wura w'asom na pie wɔ ha ne yɛkasa na wo nte a wɔn a wɔte yɛ ne tie yɛ. Mpatɔ, let me break it down for them to listen to asɛm a meka. Excuse me, haba wɔn wɔfa sɛ yɛka sɛ yɛkyerɛ a yɛn state ne baabi ase yɛnkɔfa ɛ ɛ me nua ba Mfantini teacher ni bi Ɔnkan. ɛkyerɛ nkwalaa Ɔnkan. Wo wɔ deɛ fam woka no wonim deɛ woka. ɛkyerɛ nkwalaa wɔ classroom Wo deɛ sɛ woka no, wokɔ wonim deɛ akasa wei yɛ wei ɛhe fa na minister gyina yɛ ɔmo kɔ workshop no yɛkyerɛ teachers no sɛ monkɔ gyina classroom nkyerɛ nkoraa sɛ yɛkɔyɛ gayism, Nti deɛ yɛkɔyɛ park na mode ma wo ma ne aka wo no. lesbianism. Deɛ park na ne Ɛnyɛ wo no. lesbianism. Deɛ na park no. Deɛ ɔna park no. Do you have to do that just to because mahu sɛ yɛde free SHS aba, nneɛma ɛɛkɔ n'anim, school no yɛagye atom, nneɛma ɛɛkɔ n'anim, yɛde nhyehyɛeɛ aba, curriculum biara ɛbɛba biara yɛde bɛboa sɛ adekyerɛ woso wagya adekyerɛ mfie num ni ɛsɛ ɔda ho wɔ Ghana Education Service boa. Ɛna ka kyerɛ wo. Ɔno deɛ yɛntwa so yɛbɛka ba no so later. Ɛna ka kyerɛ wo. Ɔfa na ɛbɛka no ha, excuse me, yɛn no ho asɛm na yɛbɛka no ha a yɛde bɛkyerɛ nkwalaa no fa. There's nowhere a ɔmo a ɔmo kɔyɛ orientational program ma teachers no anaasɛ ɔmo kɔyɛ workshop ma ɔmo no yɛ state sɛ kɔfa akwalaa a ɔwɔ kindergarten na fa ne gyina hɔ na kyerɛ no sɛ wokɔ a kɔkyerɛ sɛ ɔbɛrima ni wohu bɛrima yɛ ɔbɛrima, wohu bɛrima yɛ ɔbaa, wohu bɛrima no w'ani gye ne ho akɔkɔ gye ne ho. There's something fishy. Wɔn biribi a ebesi Ghana ha bi a bi a temamufoɔ nyinaa bɛkasa ho no, NDC foɔ na ɛbɛte asi mu ne yɛaka sɛ yɛpɛ sɛ yɛka ne yɛgu aban no ho fi. Wobɛkɔ no na ɔmo ayɛ atentehu a ɔmo hura trɛ gya. That is the lifestyle of NDC. Eti ɔfa sɛ ɔba a, wei no yɛ ntete ho. Yɛbɛba ne yɛbɛtena ase. Ne yɛaka ne yie. Ah, ne yɛbɛka ne woni hwee ka ɔfa yɛn kɔn. Pɛ sɛ meka kyerɛ. Tete wo bɛtena ha, woka nsɛm a woni. Ɔmo smuggle saa, mo smuggle We are not gay smuggling anything. Yɛde ba bɛ ɔfa. Maame nfa asɛm ketewa bi nsi. There's one thing about Kwame. Nyankopɔn bɛsɔre. Yɛwura John Dramani, Yɛwura John Dramani Mahama, ɛlanche ne Greek Akufo Addo bɛsɔre, Nyankopɔn bɛsɔre kutu. Ɔfrɛ, ɔnyɛ obi afrɛ sɛ the whole world. Gay panyin paa Andrew Solomon ɔfrɛ Andrew Solomon bu bɛfu. Ɛnna Nana Addo ɔne wɔn na ɛnam. Ne bu bɛfu. Ɔne wɔn na ɛnam. Wɔn no sika na makɔgyeɛ no. Sika na makɔgyeɛ no. Momfa nkɔ. Yɛde program no ɛbɛsi ha. Jennifer Queen ɛna Kwaku Boahe. Ara na mo ara na mo ntie deɛ mpɛ sɛ meka no. Kwaku Kwaku Boahe. Mo di sika yɛ dɛ. Kwaku Boahe. Sika na makɔgyeɛ no mo de bɛkɔ. Yɛ ma mo mɛkyerɛ nkwadaa no ɛsa abira bɔne wɔ ɔman mu a. Mo pɛ sika. Mo di Ghana sika saa. Ɛnna ewei de ɔne na da dɛm. Ɔne ɔmo na da dɛm. Mmienu nyinaa. Ɔne na da dɛm. Mo yɛ out of order. But deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ meda mo ase. Um, ɔmo ayɛ ɔmo introduction awie nti next week ɔmo ba no mo kasa a nyɛ afei na obi abɛyɛ introduction biara. Obi ɛkɔ straight. Deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ asɛm a yɛdi ho nkɔmmɔ saa no yɛnyɛ yɛnhwɛ yɛn yɛnyɛ very careful ɛɛ deɛ mpɛ sɛ bɛka no aha yɛpagya mu ɔkyerɛ nyame yɛ adoma ɔre wɔka sɛ wei yɛ asɛm papa ɛno yɛ ɛnɛ yɛ ɛnɛ yɛ wɔ me kra da wei yɛ asɛm papa ɛnɛ bonsam baa Wow. Ana menyɛ ɔbaa no mfiri hɔ. Na Wei. nka wonka sɛ bɛma. Na sɛ Menkɔ wo. ɔbaa no. Bɛyɛ bonsam no mfiri hɔ. Me na mekyerɛ wo. Wo na na mekyerɛ wo. Alright, so yɛpagya yɛn mu ɔkyena Nyame yɛ adom a yɛbɛsan hyia bi. Meda mo ase. Awurade hu yɛn mmɔbɔ o. Wo kwaku yi.